Me TV so a yɛde yɛaka yɛn ho. Wei yɛ Sompa TV. Ɔdɔfoɔ, yɛko akɔ yɛn anim. Dwumadie wobɛto ɔmono Asamoah nka saa ɛna The Nation's Uncle Ɔfa Lumba wobɛte ne nka ɛwɔ dwumadie wei so. Ɔhene yere maame Yɛboa Akua Asuama Bronya wɔyɛ aberewa tia wobɛte ne nka. Na producers a wada wuruma wahyehyɛ ɛyɛ stories no ɛnɛ na ɛnɛ asɛm bɛsi fie ha ɛnɛ. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ papapapapapapa. Producers a wɔdi saa adwuma no ɛyɛ Nkwanta Bisa Isaac. Yɛgyina Nkwanta so twɛm ani na so hɔ a ɛna yɛbɛgyina Kɔkɔ Sakyi Fletcher ɛka producers no. Wadaworoma ɛna obi di ɔde di ato apa soɔ na yɛbɛtu no serɛ ɛne abasa na ɛnɛ anwummere yi yɛtumi ɛde ama mo. Agyapadeɛ eku nipa o. Na yɛanna saa asɛm wei no, ɔmampanin a wanya ne baabi koro JJ Rawlings yɛanna ne fa baabi wɔ hɔ a m'ani gye ho papapapapa. Wɔsi yɛ wiase abrabɔ no a yɛbɔ no, yɛbɔ de ma yɛ mma. Ɛno nti no, sɛ wohwɛ ɛnkane na sɛ obi papa na ne maame wu a na ne wɔfa asefoɔ no abɛpam ma no, mampanin dada JJ Rawlings a mefa no kra nsi, wɔsi dabi, saa mmara wei deɛ menyi ntum saa, na ɔde Interstate Succession Law 111 ɔde baeɛ a ɛboa paa. Na na asisisɛm no ɛda so wɔ hɔ anaa na abusuafoɔ agye fie no nyinaa mfie num mu a nkɔdaa ɛnya baabi na nkɔdaa ɛha dan. Ɛnɛ saa asɛm no ɛna yɛbɛka no dwumadie wei ɛso. Na wokɔ master control room wɔ so so a Azuka ɛwɔ hɔ saa, ɛna golf so ni aberanteɛ Safo Kantanka ɔno adaworoma, ɛna social media handles no yɛne nam soɔ. Na wokɔ Sompa TV wɔ so ɛkoɔ ba gya sisi mpere mu, ɛna David kakyere wɔ bi, ɔmo nyinaa ka ho ɛna ɛso koforo bofu mpa bɛma asu ketewa meyi pɛ berɛ na ase aboagyefoɔ suo funtum paa katakyie serebea bɔnkye nana atwɛntwɛn kɔ deɛ wu atwɛn mmiɛnsa ne akɔ sa. Me na mete adwam nam de asɛm pɛ nipa ɛkɔ bɔ sɛ asase so so aduro driver na tɔkyela nko a ɛna me ne nam kasa pio se kampean. Ɛnɛ asɛm bɛsi na asɛm na ɛsi no yɛbɛhwɛ ne apɛ ne pɔm asi berɛ kama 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 yɛ hallmark ɛno no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a obiara ɛho ɛbɛheha no. Ɔmena Asamoa, biribi abɔkɔɔ deɛ? Na ɔfo so Nyankopɔn adom yɛabɛtena deɛ na sɛ ɔde yɛn nkwa kyɛ yɛn nti ɛyɛ de bia sɛ meka no koraa sɛ wɔwɔ de ka ka honam fam deɛ ɛyɛ saa na yɛbɛka no. Na ɛduru ayi sɛ yɛ adwoada sɛ ya na kyerɛ sɛ bɛrima ba adwuma mu na sɛ ɔntaa nkasa a, wode apɛ study sɛ ɛduru dwoada kurom afiafoɔ mɛma so ɔmotaa kasa a ne nyinaa kɔsa. Me na mɛka kyerɛ wo, ɔmo a mmaa afefɛ ɔmo afefɛ ɔmo na ne korɛ na ɔmo nka ɔmo sɛ safo sere. Nti wode wokɔ adwuma biara mu a, adwuma bi a bɛkɔm bi a ɔfo so asɛm na mɛka kyerɛ wo. Wode adwoada kyewkyew nko a yɛafefɛ wɔ mo kurom ama nso ɛduru weekends a ɛna ɔmo hyɛ ɔmo ntaale ɛyɛ hot. Ɛna ɔmo nso sika ba. Ɛba ɔmo hu sɛ ɔmo ahu mmarima no si ntɔɔ safo sɛ etuo yi wokɔhyɛ ataale esi wo n'ase a wɔnhwɛ wo da te mmaa no nso ahu yɛ strategy so ɔte aseɛ ɛne akɔnfɛm mo ayi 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 ɛfɛn sɛ kɔkɔsakyi no. Kɔkɔsakyi na ɛkyerɛ anakyɛ sɛ ɔno ɔtaa tɔ. Ɔtaa tɔ so na ahwɛ na wie yɛ ɔn nti ɛba sɛ na ofo so eduru Monday na ɔba fie ha ne kyerɛ sɛ otimi sɛ kwantabisa otimi yɛ din saa Monday because oyi sika sika na oyi na odidi adeɛ kyɛ ɔbaa ne kɔ wasan yi adwoada du. Kokofuni no. Koko ha kokofuni no so nti ofo so eduru adwoada deɛ a na mmarima yɛayɛ din ɔmo afefɛ yɛn sɛ sɛ deɛ meka sɛ okura wo meyɛ awɛ Kwaku, meyɛ awɛ. So Kwaku, sɛ sɛ deɛ meka mo nyina mo ebi ayɛ mo pɛn Lumba. Nti yɛbɛsrɛ Ghanafoɔ maa wɔn nto wɔn bo ma yɛn ne mu mu ano ɔden dodo demand ne so kotowe ma me kotowe ma me. Enwi nso wonim yɛwɔ nwi bi wɔ hɔ a ɔmo bɛ request wɔn de hyɛ baako pɛ na wɔn yi asɛe o ofosuo nti na mmetuo mepɛ ɔba ɔbɛ ɔpɛ kanro no kanro ɛkyɛ a wote sika ma ɔba no ɔde bɔ kanro ɛkyɛ. Ɛno nso na styles ɛwɔ wiase nyinaa nwi ne ade ade a wɔn bɔ nyinaa adeɛ ɛfɛ yɛ kanro ɛfata mmaa pa yɛ kanro ofosuo. Ɛno deɛ especially wonya ɔmaa a ɔmo anim tadwa no ɔkanro fata ɔmo paa. Enwi no nso kyɛ nti wɔn ma ɔba sika sɛ ɔmfa mu ne ti na yɛ kanro a ɔntu sika ngu yɛ kyɛ. Ah, ɛkyɛ nti yɛn kɔ yɛn nim. Ɔmo asɛm no no. Yɛn nyinaa no no. Ɛba ne sɛ yɛ di a yɛn nyinaa no no. Onim mu. Yɛn nyinaa ne yɛn Dede yi sa kɛ. Na ɛho sɛ kɔnro no so yɛyɛ yɛbɔ na wani na kanro kanro ɛnɛ dɛdɛ maa ba yɛ kɛsɛ kanro han kanro. Ah, na ɔdeɛ ɛno saa kanro no n'ani gye ho o. Sɛ tiri deɛ fɛ. Ɛyɛ yɛ ne fɛ. Sɛ tiri deɛ fɛ. Nyame yɛ wadom paa na atamfo wu na ɔbaa bi sɛ adi w'akyi na wokɔ ayi a ɛhyɛ ɛde hyɛ wɔ animuonyam. Nti ɛnde yɛ a wɔn nkɔ so mmɔ na nneɛma nkɔ tɔɔte. Ɛnɛ yɛ dwoada ɛnyo saa. Dwoada akɔyɛ te sɛ ɛyi no January no. Woba abosome ne nnuru da. Wo nsa ka sika so hwɔn na ɛkɔ. Wokɔdi buronya na ahotɛw saa wie na aba January na ayɛ na ano ɔde. Ah, January no so ɛkyɛ o. Te sɛ yɛbɛdi buronya nyama yɛ mehyehyɛ yɛ January no. Nti mahwɛ yie nyinaa mɛtoto asi January no. Okay. Ɛwɔ deɛ ana ano ɔdene. Wowɔ hɔ ano wabusa ayɔnko sɛ na ne date yɛ da bɛn. Ɛma da. Nti no saa na Monday akɔ akɔ akɔyɛ. Yɛawurade nhyɛ onipa bi a wɔtie yɛ na ɔnyɛ obi akɛseɛ. Ɛyɛ Prophetess Elizabeth Dankwa. Ɔse hɛ ya na fidie ne da ɔhwɛ dwumadie no. Awurade Nyankopɔn nhyira. Yɛ wa wo nipa ne sɔfo maame no. Okay. Aha, na afei eh, makyea Alisco. Okumazin ha deɛ woka Alisco a obiara nim no. Aha, Alisco ɔhwɛ dwumadie. Awurade Nyankopɔn nhyira no na ɔnyɛ no kɛseɛ. Eh, Senior Contractor Kofi Job de n'afidie atoa. Eh, saa na Mr. Yeboah nso ɛretie. Adum Bishop Reed Kondosman ɔne ne ba Kwamena de afidie atoa. Me wura, Gɔɔso man hene na Akwasi Bosompra, wo nkwa so. Mehyira no mɛhyira yɛ wura ɔpem so otumfoɔ sɛ ɛtumi ama wɔfa ase ne nkwa so na nneɛma nkɔtɔ te. Yɛ yɛtena ase sei a, afutusɛm no ara na yɛn nso yɛde bi bɛtwim na yɛatumi ako akɔ yɛn nti bue kwan anim na yɛ so yɛnya kwan ni akyire na nneɛma nkɔtɔ te. Okay, yɛmfa kyea nkɔma Nana Fosu Sapon, ɔna yɛ Daaman hene, ɔna san yɛ Twafoɔ hene ma Ɔkɔkyea hene Daase Brese Bonsu. Mekɔsra no na Nana deɛ ɔboa. Ah, papa deɛ onim yɛ papapapapapapa. Ne yɛnkyea daa ho hene Nana Dwoben, ɔno nso mfa me nni agorɔ koraa. Na yɛnkyea Agya Wiase, Asɛm Wiase, saa na mefrɛ no. Maka akyerɛ sɛ saa papa wei nyane so nipa mmienu wɔ Asante Mampong. Migration foɔ dan ɔne siiɛ. Ɛba sɛ yɛnsi police station so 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 a, Ashanti North, Ashanti North nyinaa dan a Commenda te mu nyinaa ɛyɛ asɛm wiase de sei. Asɛm wiase. Wakɔ stande sɛ yɛn to aba ma no obi anto ma no. Yɛ problem no wɔ Ghana ɛno no o. Asɛm wiase no no. Awurade Nyankopɔn. Yɛwɔ nkurɔfoɔ bi a nka yɛto aba ma ɔmo anka ɛho bɛtɔ paa nso yɛn ani afirafira. Yɛhu. Ade ha adwene sɛ. Okay, yɛafutusɛm no ɛde a yɛntumi nkɔnya hɔ dabi. Na ɛna afutusɛm a yɛde ɛba no ɛnɛ ɛyɛ part 1. Ɔkyena ne yɛde part 2 no ɛso aka ho na ne nyinaa aso fɛfɛfɛfɛfɛ. Ɔdɔfoɔ, yɛbu sɛ ɔbaa bi ɛnɛ nnwummerɛ yi sɛ n'asɛdeɛ paa ne sɛe wɔ awadeɛ no ase. Mpo sɛ wonwade koraa na woyɛ ɔbaa afutusɛm wɔ etie bi. Yɛbu sɛ ɔbaa bi ɛnɛ nnwummerɛ sɛ na n'asɛdeɛ paa sɛ wɔyɛ ɔbaa a wɔtete nkɔdaa wɔ fie no. N'asɛdeɛ ne sɛ wɔrehwɛ ne kunu yie. N'asɛdeɛ ne sɛ wɔreplay ne role sɛ ɔbaa sɛbea ku sɛbea nya ado wakɔ awadeɛ. Ɛno nti yɛka duties of a woman anaasɛ duties of ɔbaa wawadeɛ a ɛno ɛna na yɛtwe ɔbaa bi adwene si so sɛ wasɛdeɛ ne sɛn ɛwɔ awadeɛ no ase. Ɛnyɛ sɛ ɔbaa no aduane wɔsi nneɛma na wɔtete ne mma na mpo kura no sɛ wɔbɛhwɛ ne kunu yie no, ɛnyɛ no nko ne awadeɛ o. Na mpo deɛ mabobɔ so kakra koraa no, ɔbaa bi ɔte awadeɛ no ase no, n'asɛdeɛ ne sɛ ɔyɛ anaa? Ɛno yɛ big question yɛbusa ne nan anwummere yi. Ɛno nti maame paapa, akwadaa no kɔ awadeɛ no afotuo bɛyi ɛna wode maa no? Nteteɛ bɛyi ɛna wode maa akwadaa no a wɔkɔ awadeɛ no? Mpanimfoɔ si awadeɛ ne kɔ awade. Na ekukuru soa nso so aduru baabi a yɛada ne soɛ so ɛɛdene yie paa. Ɛno nti woyi ɔbaa si ma wɔ abere a wokɔ awadeɛ anaa wote awadeɛ no ase anaa? Ɔbaa bi akɔ ya bɛrima bi akɔ wade wɔ baabi. Na asɛm wɔ meka na ayɛ awerɛhosɛm. Ɔde no abɛtena fie. Ɛno ti na meka sɛ duties of a woman no ankasa wɔ awadeɛ no ase no. Aduane a wɔnoa bi ma bɛrima yi nni. Bɛrima yi nneɛma soso koraa nyɛ wo na wosie. Adeɛ kye koraa no a sɛ wɔbɛkyea bɛrima no so koraa yɛ asɛm foforɔ. Ɛno ti sɛ yɛka nna mu asɛm koraa wɔ awadeɛ mu a, ɛno so play role kɛseɛ paa ma awadeɛ no sɔ. Na yɛmmusa sɛ woyɛ ɔbaa wadefoɔ na nhyira a ɛwɔ awadeɛ mu ɛyɛ mma no na ade wo ho kame kunu no, ɛbɛyɛ dɛn na watumi awo? Yɛka obi de ne nsa ahyɛ n'anum ɛrebɔ no ɛreka ne nsa tatatata, wɔsɛ m'asɛm na wabɔ so yi. Bɛrima yi a wonsini nneɛma, bɛrima yi a womfa ne nyɛ hwee hɔ, ɛne ɛba ne kwasea koraa deɛ ne ne duru baabi koraa yɛ ana awerɛho. Wankasa so so a wonsaa ne ne nna, wosaa ne no na ɛte daa baako mu ɛna adoto ho kyerɛkyerɛ no. Ɔdɔfoɔ, yɛnka nkyerɛ wɔ baa bi sɛ ɛnɛ anwummerɛ sɛ wayɛ n'adwene sɛ ɔbɛwade a, wayɛ n'adwene sɛ awadeɛ no a wɔkɔ no nhyira bɛfiri mu abade a, ɔdɔfoɔ, ɛnɛ anwummerɛ yɛka kyerɛ ɔbaa bi sɛ n'asɛdeɛ sɛ ewu ma na wawade no, ɔdɔfoɔ, monyere mo ho na monyɛ no yie. Ɔbaa bi wɔ hɔ a ne kunu ɛbɛtea ne mma koraa no a, ee, asɛm asi fie hɔ. Nana Kwadwo deɛ yɛ mmɔ no. Hwɛ, papa yɛ ɔde yɛmfa yɛn nsa nka no. Ɔbaa no bɛhyɛ nkɔdaa ne tatwoo, wɔn bɛnyini no na wɔn aba abɛyɛ burden to the society. Ɛno nti maame paapa, ɛnɛ wawadeɛ no a wote aseɛ no, ɛnɛ wawadeɛ no a wokorɔ no, yɛnsua nneɛma bi wɔ awadeɛ mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a anidie ne obuo mapa a ɛwɔ sɛ ɔbaa de ma ne kunu, ɔbaa atumi tete ne mma yie no nyinaa no, ɛwɔ sɛ yɛhwɛ hɔ yie paa. Ɛnɛ nkwadaa bebree nenam Kumase mmɔnten soɔ. Ɛduru baabi a ebinom ano nom cocaine ayɛ basaa basaa no nyinaa no, nteteeɛ bi a ankɔ so yie wɔ fie na asɛ wɔn ama wɔn abɛduru sei. Ɛno nti ɔbaa pɛi, ɛna adeɛ bi a ɛsɛ fata sɛ ɔsɛ woyɛ ɛma awadeɛ no atumi atu mpɔn wɔ abere a wobɛyɛ w'asɛdeɛ so ɔbaa wafoɔ biara no, ɛnɛ bɔ ho mmɔden paa. Ɛno nti yɛde afotuo bi ɛma ɔbaa bi ɔte awadeɛ no aseɛ na asɛdeɛ bi a ɛso ɔyɛ sɛ yɛ ɔbaa sim a wakɔ awadeɛ ɔnyɛ no, ɛnɛ yɛka akyerɛ obi sɛ ɔmfiti aseɛ, na ɔfiti aseɛ no a ɛbɛma awadeɛ no atu mpɔn paa. Wokɔ no ɔbaa bi ɛhoro ne kunu a yɛ ana awerɛho. Ɛno nti asɛdeɛ bi a ɛsɛ woyɛ ɔbaa na ayɛ ɔbaa waafo a wote awadeɛ aseɛ no, ɛnɛ anwummerɛ yi sɛ wonyɛeɛ a, ɛnɛ anwummerɛ yi sɛ womfa obuo mapa mma wo kunu a, anwummerɛ yi sɛ ntete a wode ma wo mma no sɛ woahwɛ na sɛ ɛnyɛ a yirim kakra. Kɔdaa no ɔdi bɔne ntenso aba atwa no bi na daakye ankwama bi ate n'adwenem. Ɛno nti yɛtu ɔbaa bi fo sɛ adeɛ bi a ɛsɛ fata a ɛwɔ sɛ ɔdi wo kunu ni ɛwɔ awadeɛ bia no, ɛnɛ anwummere asɛm Ofosu Aboagye mede ma ɔbaa wafoɔ sɛ nneɛma bi ne akadeɛ bi a ɛwɔ sɛ ɔde ka ho ɛma awadeɛ no tu mpɔn no, nneɛma bi a ɛwɔ sɛ ɔde ka ho na mpo kura ne nkɔdaa ne nteteɛ mu no, ɔbaa hwɛ ne yie. Ɛfiri sɛ sɛ yɛka nteteɛ nteteɛ a ne yɛka awadeɛ awadeɛ a, mmaa kyɛ fie kyɛ mmarima. Ɛno nti nso ɔbaa yɛ n'adwene sɛ nneɛma bi a ɛsɛ yɛ kama na wɔyɛ no wɔ adeɛ no ase no, oyi n'ani kakraa bi a na ama abusua no ɛresɛe. Ɛno nti maame, ɛnɛ m'asɛm a meka kyerɛ nyinaa ne sɛ wonim papa no paa sɛ ɔbaa wafoɔ adeɛ a woyɛ yi ntumi mfa nhyira ne yiedie mmerɛ abusua no. Sɛ ɔbɛfa wo kunu akyi, ɛno koraa so yɛ akyiwadeɛ. Sɛ bɛrima adwuma kɛseɛ paa. Ɛno nti ɛna afutuo a mede ma me nuanom mmaa ne sɛ akadeɛ bi a ɛsɛ ɔde ka ho ma awadeɛ no etu mpɔn yɛ kamakama no, ɛna anwummerɛ Ofosu Aboagye sɛ fa ka ho, na ade ka ho a bɛma awadeɛ no atumi atu mpɔn. Ɛyɛ me mo dɔfo pa sɛ yaw Aboagye Fosuo ne ntin Fosuo ɔmo na samoa. Ofosuo bɛma yɛda ase na yɛnkyɛ atiefoɔ ne ahwɛfoɔ. Ma menkyɛ Nana Asafohene, Nana Saamahene. Ɛno a me ne Nana kɔhyia wɔ stadium baabi na na me ne metuu kwan bɛduru anadwo no me ne nkwadaa no wɔn sɛ wɔn pɛ biribi nti mekɔhyia Nana Saaman. In fact, eh, Nana baabi a wɔ bi a wo nkwa so mekyia wo paa no nso wo nananom da wase. Na menkyɛ Nana Bramsohene. Ah, Nana baabi a wɔ bi a wo nso ne akonnwa ntrafoɔ no yɛkyerɛkyerɛ mo nyinaa yɛmama mo. Eh, yɛnhyira eh, Nyame kɛse. Nyame kɛse, woba afidie so na sɛ woanhyira no a, na kyerɛ sɛ ɛnkɔ yie. Nana baabi a ɔwɔ biara no, yɛhyira no ne nkwa so. Ofusuo bɛma. Ɛnɛ wo se part 2, ɛnɛ yɛ part 1, ɔkyena yɛ part 2. Nti ɛnɛ yɛ mmaa deɛ, nti na mmaa mo ntie. Ofusuo, madi kan aka akyerɛ wo sɛ, wohu sɛ yɛawadeɛ a yɛware wɔ eh, Ghana ha no, eh, yɛnim. N'ano yi ara na sɛbe nkyerɛkyerɛ ne adeade ba ɔbaa bi ho n'asɛdeɛ a ɛsɛ sɛ ɔyɛ. Nanso still, deɛ aka akyire dɔɔso kyɛn deɛ yɛnim. Ɔbaa bi nim deɛ ɛsɛ sɛ ɔyɛ. So ɔno atiefoɔ nti deɛ mmaa ho ahomete, wɔn ankasa nim sɛ wɔn ho ahomete. Nti sɛ wo nua baa bi kɔware a, na wɔn ankasa atɔ pin de ama ɔbaa no sɛ gye. Wobisa sɛ adɛn a, ɔse daakye wɔbɛka sɛ me ne wo tenae no deɛ na atɔ maa me. Nti mmaa ho ahomete. Deɛ wonim yɛ a ɛsɛ sɛ wo kunu ani bɛgye no yɛ. Ofosuo, ɛnnɛ deɛ na yɛhu. Wokɔ baabi a ɛtɔn aduane a, ɛne mmaa na ɛsa line. Ne kunu ayi sika to fie. But ɔyɛ n'adwene sɛ wɔnnoa ɛna bɛrima no adi bi. Meka yɛ pɔkyere yɛn ani hwɛ me nanso ɛnyɛ wɔn nyinaa na mmom meka deɛ ɔyɛ. Yɛtu fo. Ofosuo, adeɛ bi a nipa bi a ɛsɛ sɛ woyɛ, yɛka sɛ mmaa ho ahomete a, Ofosuo wo ɔbaa no sɛ wote saa a, yi ho firi mu nnɛ ɛwɔ kwan bi so. Sika a ɛhyɛ bɔtɔm ɛyɛ wɔn deɛ o. Bɛrima bɛbrɛ awia so wɔkɔ wɔba ɛyɛ mmaa no dea. Nanso wɔn hu yɛ yɛ nti no da biara no na wɔn di abenesi. Na wɔn si apene. Wohu ɔbaa bi na sɛ ɔsi apene a, kɔm na busa no. Asetena papa bɛn na ɔne ne kunu te? Ɛduru mmerɛ bi ɔfɔ so ano ɔden. Ɛnnɛ wokɔ baabi ɛtɔn aduane a mmarima ɛna yɛsa line kuta mpɔtɔwe a ɔfɔ so ɛtetete nka yɛba koraa na ɛsɛ bi enwia ne sika mu a kɛnkyɛn yɛn. Ɛnnɛ mmaa no aba no ɔfɔ so ɛnnɛ wɔn nam wɔn wei o wɔn se yɛ ntie obiara deɛ wɔn nim ara ne sɛ kawa deɛ wɔn nim ara ne sɛ kɔwale me dabɛ na wobɛwaa me dabɛ na wobɛwaa me wonya de kawa hyɛ ne pɛ mese wo ne ne etwe mpena yɛ different wonya de kawa hyɛ ne pɛ yɛ different but deɛ obetie betie yɛyɛ kan yɛn kasa wɔn nyinaa ne mu dodoɔ naa ɔfɔ so ano ɔden ahyia accident mmarima na adan ɛde adeɛ a Nyankopɔn ɔbɔ ɔman maa yɛn ɛno nti na barima bi kwasea bi sɔ ɔbaa mu na ɔbo na onya twitwagyefoɔ koraa ma obi koraa tumi sɔ barima nim ɛpaapaa ne so bisa adɛn na woboro ɔbaa saa nanso yɛ mmaa yɛ ne wɔn asiane no ofuo so wɔn anya ne fo Ashtown ne adum ne sɛbe asafo no ɛdan yɛ asuo nyinaa no yɛ nananom mmaa dea mmarima na esie na wɔn de ma because of wɔn so mpa na wɔn pɛn so no Wɔn hyia challenges bebree. Yɛn nana mmarima no wale ebi wale enum, nnan. Nti eduru ne nna so na sɛ ennuru hɔ mmaa ntɛm a na ne ho pere no. Nti eduru aduane noa so sɛ ya obi apɛ sɛ ɔde prɛkɛsɛ no twim ne afɛn sɛ nwa yi na watwi na ɔde bi nso na wasɔne agum because ɔpɛ sɛ ne nkwa ayɛ dɛ. Na watumi ada atoa so mmienu. Ɛnnɛ mo de quantum cross bi akorɔ so yɛn. Na ɔno nko ara na wɔbɔ dwɛɛ. Woyi ɛno firi hɔ a, ɔbaa bi ani ku ne ntaade hyɛ ho ne ne tiri, ne ti nwi a ɔyɛ kyɛn ne mma nkoraa ne n'awo no. Wadrɛse nam abɔnten, ne mma ho sakatuu, ne kunu kɔkaa n'ano ayɛ sei. Ɛdɛn na ɛkɔ so yi? Mema ka woyɛ bɛrima na wokyi so na wɔ sika na wonya nwale a, to wo to bo na hwehwɛ mu. Ɛnnɛ no, akɔgyina one way sɛ wɔn to wɔn anim yɛ aba yi ɛnɛ wo ne oyere te hɔ paa na ofuo so wokɔ wale no na owura dan ketewa bi mu pie yɛ so ɔnna ɛba na wo na ɔnyinya wɔn na meyere wɔ ni nti meyere a me ne ne te fie wɔ ni ɛnoa nko ara na eku wɔn mo hani hani ɛyɛ yɛ sɛ enwi bi aba woma mi sika nkoto bi ɛnka ɛnyɛ hwee o montie ne yie ɔmmaa nka ɛnyɛ hwee sɛ sɛbe bɛrima sika hyɛ obotom na wo dress wo yere. But ɛnɛ Ghana ni baa dodoɔ no, mmaa no dodoɔ no a, ofo so ɔpɛ ne tam no, ma no nyɛ, ma no nyɛ okay, ma no dress no. Ofo so woandrɛse a, mese n'adamfo bɛbɔ n'aso ayi wo asi nkyɛn na ɔkɔ different level. Ɛtan. Me na mesiesie woɔ, nti nka wo nso siesie me bi. Pɔ me bi. Wɔn bɛka sɛ wɔn ni adagye ampa. Ni adagye. Mintimi ntwɛn, nyɛ me na mbɛsiesie woɔ. Ei, na wode wo me de me de me de me na mesiesie wo deɛ wopɛ. Wofo so hwɛ ɛma asɛm anaa wadesɛm no. Akɔyɛ sɛ sɛbe mprɛdwɛs kanu a esi nsuo so. Sɛ yɛn nyinaa ntra mfimfini ama load no ankɔgyina mfimfini a, na baako sɛ ɔno deɛ ne mu odu nti ɔbɛtena a, mo nyinaa yɛ dɛ mobɛtɔ amena mu. Bɛrima ntena ama ntɔ amena mu. Mmaa nnɛ yɛka mmaa asɛm deɛ a, mmaa me se, ɛnyɛ adeɛ mmea nka sɛ mmaa ho ahomete, woka ho bi, yi ho firi mu. Deɛ ɛsɛ sɛ woyɛ yɛ. Ɔfo so mewie no, yɛnkɔ mpa so. Ɔbaa bi nim deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ. Aha deɛ oduru ano waduru. Fosuo, ɔbaa nim deɛ ɛsɛ sɛ wɔyɛ ma ne kunu ho tɔ no. Bɛrima bi nim the way a sex sɛm koraa te si teɛ. Tu bu sɛ na ɔsɛ sex nyɛ dɛ. Na yere mmɔ ne ho mmɔden nso wɔnim paa. Opia abɔnten deɛ a na wɔbu ne mu kɔ sɛ akɔkono. Ɛnyɛ o fosuo, asɛm no a yɛka sɛ ne bi sɛm o, ɔma ne brabere, nyɛ so kura mɛsu. Mmarima bi fesi problem wɔ fie. Waware, ɔne ne yere na ɛteɛ, nanso ɛte sɛ wayɛ maid wɔ fie. Ɛdan na ɔbaa ne tim no bɛrima na esi yɛ, but wɔn mu because of sɛ n'adamfoɔ ne nam ekuo bi a wɔkɔ, wakɔ ne namfofoɔ bi fie, deɛ wɔn kunu no ayɛ nti wo deɛ na ɔbɛhu yɛ no, ɛyɛ tontoro wa, to wɔn fa wɔn nyɛ hwee. Wɔn sikani ba wabo ne yere anaa watea ne watea ne ba ama sɛ bempere yɛde no akɔ baabi da anaa ne yere ateatea ne da. Ohiani nko ara tea ne ba asɛm no a wode bɛhyɛɛ mu nti na meka saa. Ohiani tea ne ba pɛ asɛm aba. Oho, ka no tom nyɛ deɛ ahia nie. Akwadaa no nko ara na asɛe. Wo mma nko ara na asɛe. Ka no tom nam deɛ gya deɛ ɔyɛ no. Wokɔ na bɛrima ɔbaa bi dwodwo ne kunu a, ofuo so wɔnwe a wobɛbusa sɛ na mpakyɛ wei ne nua bɛrima anaa? Okay. Sikani atia ne ba a ɛkɔ dwaatoa. Yɛbɛsrɛ Deɛ wopɛ sɛ woyɛ ma wo fie yɛ yie no, mesrɛ meɛ nka sɛ mmaa nyɛ. Yi ho firi mu wate. Gye deɛ wopɛ sɛ woyɛ. Biem. Adeɛ bi a woyɛ bia biem sɛ wɔbaa. Respect wo kunu. Na sika ɛhyɛ ɛbɔtɔm no, ɛyɛ mo dea. Mo hu yɛyɛ a, yɛyi ma mo. Ofosuo meda ase. Okay, maakyɛm na ɔmono asamoah bɔ soɔ no. Aberewa tie yiyi akyire. Oyi akyire. Aberewa tie. Ofosuo. Menkasa. Afei nso mekyea atiefoɔ ne ahwɛfoɔ nyinaa no. Na makyea makyea wɔ baabi a ɛnɛ anwummerɛ yi wagye berɛ ne adagye ɛhwɛ Sompa TV na ɔtie Sompa 93.1 sɛ wonni radio ne TV a mesrɛ wo na wakɔ Facebook no so Sompa TV Ghana anaa Sompa 93.1 foɔ so bɛrima ɛnɛ wabɔ nyea so. Woabɔ asɛm so paa na wohwɛ nansa yi afiefie mu a, ebi rehyɛ wɔnom ho akɔmfo, yɛtwitwa ebinom. Ebi nso deɛ no akɔ akɔyɛ atwɛdeboro, ɛna yɛde bi nso so deɛ no wɔ bi asom ayɛ doormat, ɛna yɛreboro mu saa. Ne nyinaa yɛ awadeɛ baako pɛ yɛ nipa no kɔeɛ a, ne nua bi kɔeɛ, wakɔ akɔdi dɛ. Nanso no esiane sɛ deɛ ɛsɛ ɛɛ deɛ ɛyɛ obi fie yɛ na ɛsɛe obi fie nti no, ɔno deɛ awadeɛ no aba abɛsɛe n'abrabɔ. Ɔfɔsoɔ yɛka sɛ ɔbaa bi retie yɛn a, ɛnnɛ wanya yadeɛ dadam all because sɛ awadeɛ baako yɛ a ɔde ne ho kɔwura mu ɔbarima bi nsam. Yɛka sɛ ɔbaa bi wɔ hɔ a n'aso asi N'ani afira, ɔnhu adeɛ yie all because awadeɛ baako yi a ɔkɔɔyɛ na da bi ɔfɔ nso bɛrima tena ase awadeɛ ɛyɛ kukuru soa a ne soɛ no ɛden ne yɛde ato yɛ tirim saa nka yɛ nananom nkasaa yɛ ɔkaeɛ no ɔfɔ nso bɛrima yɛyɛ abibifoɔ ɛsiane sɛ akwasi buroni hwe tentene ne kuro mu nneɛma amammerɛ ne amanneɛ yɛ ɛbɛto yɛ aduane yɛ sɛ nka wɔmɛto ne wo nana bukyia so no nka yɛkyi Nanso yɛafow so de awadeɛ baako aba abɛsɔ yɛ kɔn. Ne yɛyɛ wedding, ne yɛyɛ wedding. Oso na na me nana kootufoɔ nso so ɔware mmienu, ofo so bɛrima. Ɛne yɛde wedding no aka ayɛ kantan korɔ so nti no, ɔwade ɔbaa baako. Nso so ɔtwe mpena bɛyɛ sɛ deɛ ɔwɔ hɔ wɔ abɔnten. Na ɛnneɛ adɛn nti na wonnyi w'anim ne adi Kristosom? Paul so nka ɛbɛyɛ a, ka obiara nyɛ dɛn ntena ase, nanso esiane sɛ ontumi nhyɛ n'akɔnnɔ so nti no, obiara ne ɔbaa baako ntena. Ɛnna yɛde akyekyere yɛn ho. Mmarima no mu binom ayɛ sɛ ɛyɛ Kristofoɔ no nso, wɔn mpenafoɔ bɛyɛ sɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Barima bi nnya badwen bɛnti so barima, sɛ wɔrekɔ abɔnten mpo no a, ɛɛ, mmeranteɛ hene kaa n'asɛm, Nyankopɔn nkɔ so amfa yɛ papa ne kra nsie. Wɔse sɛ nka wɔretwe mpena koraa mpo wɔ abɔnten a, nka hyehyɛ wo nneɛma wɔ fie yie. Nanso barima no bi wɔn nnya badwembafoɔ nti no, wɔretwe mpena na wasan ama ne yere ahu. Ɔno nso a ɔnyɛ ne fie yie, ɔmmɔ akɔnhoma yie, ɔnhwɛ ne mma, nso na ɔreto sika gu mmɔnten so. Yɛnte nsim, yɛnte nsim, yɛntu mmaafo. Ɛkyena mmarima, part 2 yɛ mmarima. Pakyɛw sɛ ɔma me nkasa a wobɛtumi ayi me afiri mu. Meka abɛsi asɛm so, ma memfa m'ano nsia. Okay, the nation's uncle. Yaw, eh, afutusɛm no, ano ɛhye na ano nso so ɛɛden. Eh, na mefiri sɛ ɛyɛ awareɛ nti awareɛ deɛ bɛrima ware ɔbaa ware but eh, sɛdeɛ w'awadeɛ sim sɛ ɛkyena yɛ mmarima no deɛ ɛbɛkɔ mmaa no hɔ na ɛduru kyena yɛn a mmarima nso no yɛatumi atwa abɔ yɛn ho ama nneɛma ayɛ kamakama de ama yɛn nyinaa. Eh, na ɛyɛ mmaa no deɛ na ɛsɛ obi te sɛ Kɔkɔsati wɔ n'asomdwoeɛ mu ne n'ahotɔ mu because yɛyi no afiri amanneɛ mu. Yɛyi no afiri amanneɛ mu deɛ na mɛkyea me dɔfo Akua Jennifer. Baabi aduru no ɛnyɛ ayɛ ka. Akua na nenam m'akyi mbɛpaa wo sum paa ma wɔn sɛ yes. Eh, baabi aduru no ɛnyɛ ayɛ ka. Nti na wɔn nyinaa mfa afutuo no bi na wɔn mfa mmɔ bra. Ɛyɛ saa nso na ɛyɛ Ella etie me. Ɔno nso mfa bi mmɔ ne ntoma ano. Ɔne ne maame Afia ne eh, ne ne granny. Nyame nhyira wɔn nyinaa. Ɛne Silas Image. Yaw afutusɛm no ano ɔdene na ano ɔhye. Na nnɛ yɛwɔ bi ka de kyerɛ mmaa ayɛ mmaa yi. Wɔn ntie. Wɔn mma wɔn bo mfu. Mo mmɛtwe daa werɛ bɛduru mmarima so. Nea ɛwɔ ne yɛaka akyerɛ wɔn. Yaw adeɛ baako paa madwene ho a ɛyɛ me ya me wiase wɔ awareɛ mu a sɛ Awurade ammoa me na mehyia bi a wanhwɛ a aware korɔ no menka mu yɛ sɛ bɛrima kɔ brɛ sɛdeɛ me ne wo teɛ AC yi mu a sɛbe awɔdeɛ saa mmerɛ yi a ebi a ɔdɔfo ada na wabrɛ ne sika ne ti ne nku deɛ ama wanya nsesa koraa de ato susu na wɔde bi akɔ Sunday akɔbɔ afɔdeɛ ama yɛahu sɛ sister yi sika o ɛyɛ ne kunu mfifiri mu a Na saa sɔfoɔ no ɛnyɛ ɔno na ɛware no. Saa sɔfoɔ no a oyere na ɛbɔ ne dwetire no, oyere na ɛto ɔfe no wanya biribi adi, oyere na ɛbɔ afɔdeɛ ansa na wanya biribi adi, ɛyɛ wo sika no. Sɔfoɔ de preaching ne agorɔ de di wo yere atɛm. Wobɛhu sɛ wasere, papa deɛ ne ho anni ka o, ɛnɛ deɛ adeɛ a papa ka kyerɛɛ me asɔre dɛm. Wasan ahoahoa nea papa kaeɛ. Na wo a wo sika bi na ɔde kɔma papa di a ɔno no mma wo hwee nnie no, waka the same word a ne sɔfo kaeɛ a ɔse papa deɛ ne ho anika no, na wadan ne manson wɔ fie kyerɛ no mokɔ ho dwaatoa because ne kunu akasa atia no. Saa gyimi no mekyiri koraa. Yaw ɛɛtan, ɛni kwan sɛ ɛsi. Yɛn ani firi adi yɛbɛhunu bi. Wotumi sɛ mebɛtoo me nana to me nana baa. Wobɛhu sɛ ɔyɛ adeɛ bi na me nana apue n'akyi. Ɛ sɛ waa mempɛ saa nsɛmunu no a woyɛ no. Fa adeɛ no to hɔ, adeɛ no a mekaa sɛ ma wontie. Na me nana sɛ wasɔ sidie mu, ɛ wadwa no no dabere aduane ne me ɛkɔm de no. Na wɔhwɛ aperepɛ sɛ ne kunu bɛdidi. Ɛnnɛ saa asɛm wei wobɛka akyerɛ ɔbaa a wafa ne nna aka akyerɛ sɛ baa no a ɛven, bɛrima no a ɛven. Adɛn na adeɛ ɔka kyerɛ me deɛ menyɛ nipa. Nti ama nnɛ mmaa no bebree mu adeɛ. Adeɛ a ɛyɛ normal sɛ wei de yɛnim sɛ nka bɛrima tumi yɛ, wei ɔbaa ntumi nyɛ no, wɔn kyɛ ne pɛ. Nanso saa ka sɛ ɔbaa no a me bɛrima ɛno a bi nyinaa so me tiri fo a menye sika wɔ hɔ na makɔyi o. Baa wokɔhyehyɛ wo deɛ a wogye firi me hɔ. Ɛkyerɛ sɛ ɔyɛ dɛn a ɔntumi ne bɛrima nyɛ pɛ. Nti ɛtɔ mmerɛ bi a momma nsɛm bi nyɛ agorɔ wɔ fie. Ababaa no nim sɛ ne nua barima no a ɔse ɔyɛ ne bra panyini no, ɔkɔ fie ɔtumi didi no atɛm, wɔn ka asɛm no a ama ka a, ɔtumi ka nea ɔpɛ de kyerɛ no. Ɔsuro because ɔyɛ ne bra panyin, sɛ ɔbue n'ano a, ne maame ne ne papa koraa ka adɛn na wadidi wo bra atɛm, kɔ kɔba kɔpa kyɛw. Saa ne bra no werɛ tutu ne kunu a, ne kunu anyin kyɛn saa bra no, but ne kunu ano pa wɔ ne nkyɛn a, yɛankɔ dwato a ɔnte aseɛ, efie hɔ nyɛ anigyeɛ, ɔda a ɔbɛhyɛ nika, ɔmma obi na wadi koraa na wahunu w'anim. Na abusua te hɔ na wɔn sosɔ saa nneɛma wei so. Na mmaa bi akɔ awareɛ yɛ proud wɔ saa nneɛma wei ho. Ɔbaa papa bɛtumi anya no kasatia. Saa kasatia bɛrima ano nkɔpa na ɔnya ɔbaa bi. Wanhwɛ ɔbaa bɛwere paa na ayi ne kwasea ama no ba ne papa ɛka ɔnni ate. Obi bɛbusa sɛ woyɛ dɛn na ade wei kɔtoto ne papa so ɔno deɛ ɔno na ɛwoo no. Hwɛ tumi a mmarima wɔ enti ɛna wo se a wɔwo wo na ɛtumi to wo ba din sɛ me ba wei mepɛ sɛ mede no to me ho nti yɛfrɛ no Akɔsoa Boakye eh, Dankwa anaa Akɔsoa Boakye Elizabeth wato awie but wo kunu bɛware a ɔbɛ replace wo papa nti he has every right to change that name. Mister and Misis na ɔde ne deɛ abɛsɔ so. Nti sɛ wo papa to wo din na wo kunu na ɛtumi change ne deɛ a, ɔmo relate pɛ. Anidie a wɔma wo sene fa ma wo kunu. Wodi wo kunu atɛm pɛ, woadi wo papa atɛm. Sɛ wo papa soma wo na sɛ wonni adeɛ bi ade yi wo ho ano. Sɛ ɔsɛ yɛ adeɛ ma no na wokyɛ na watumi de yɛ a wotea ho na accept sɛ ɔyɛ wo fada a, wɔgye wo kunu deɛ nti na wɔde saa tumi no ama wo kunu sɛ ɔnkyɛngye wo din. Saa na wo kunu pɛ adeɛ na wɔnya no ntɛm na ɔtea wo a, na ade ahyɛ wo ho na watoa so ayɛ. Nkonya no kasatia sɛ ɛna ɔteatea wo na mesɛ medi no atɛm bi. Woyɛ kuraseni, wo saa baa no wonnim nyansa, wonni tire. Yɛnsuasua nneɛma bi na awareɛ nyɛ akɔnnɔ kakra. Yɛnsuasua nneɛma bi na sɛdeɛ efie nyɛ dɛ. Yɛnsuasua nneɛma bi na bɛrima mu nyɛ duru kakra na ɛsɛ mokyɛ ne pɛ dodo. Ɛka ne bebree mmarima no na ɛbɔ ɛno deɛ mogye tom. Na mmom tumidie no bebree deɛ mompɛ sɛ mbɛgye atom sɛ ɔyɛ bɛrima nti ɔnni ne tumi. Wakɔ adwuma aba abrɛ abɔ anwummerɛ bi anɔnwɔtwe. Ɛkɔm de wohwɛ a wo nkwan anaa wo stew no bɛyɛ ayi kakra. Akɔsoa wada sɔle bɛka ma ayi ne hyema mede aso ba yɛ odi sisi ana ayɛ dɛ osi bɛdiri yɛ madam ɛka wo kasa ho ana kyerɛ wo saa ampa wabrɛ nanso nea ɛma ɔmo yɛ du sa yere ɛne wɔn ho keka abɛsɔle wo nayɛ mu nyinaa abɛperepere sɛ wo kunu ne di deɛ nkurasesɛm no mo asuasua yi. Ka wo kunu sɔre baeɛ wabɛbu sena adwuma asɛm kakra mpa na wada wabrɛ deɛ kakra de n'aduane asi hɔ na wasrɛ kwan me wura wei deɛ mesrɛ wo a ani kum no mabrɛ nɛ meekɔ agya wo ɛno mpo nka yɛ buo wei deɛ wɔ na akyerɛ ɔyɛ dɛ wodeɛ wokɔfa ɛnyɛ yie ɛpɛ sɛ bɛrima nnɔ wo Bible no anka ne saa o wɔ so ɔbaa yi brɛ wo ho ase na wo kunu nnɔ wo nti daa meka sɛ mo mmaa monni dɔ nti na bɛrima yare a motumi dwane gya no hɔ baa mo mo yare a mmarima tumi tam mo kyina na ne sika nyinaa ahye na ɔne wo te hɔ Enti na ehia bɛrima a mutumi dwane gya nso ehia ɔbaa a bɛrima tumi tam to ne ho so hwɛ wo ma w'adwuma yɛ ma chop money everyday tua wo dan ka because ɔdɔ yɛ yɛ dea yɛ yɛ represent Kristo nti na Awurade yɛ bɔne nyinaa mu okura yɛn saa na mmarima teɛ mo nni dɔ mo mo deɛ yɛ sɛ mo bɛ bu adeɛ na yɛ yɛ tumi adɔ mo de nneɛma ama mo saa respect no so mo ne yɛ kyɛ. Ɛnɛ mmaa bɛkɔ ya wɔn pɛ sɛ wokora bɛrima na da ne fam. Woma hɛra de ahyehyɛ wɔ dom saa na ɔma yɛ no wonyɛ caring koraa. Caring no yɛ deɛ ɔpɛ wa ma wɔ adwuma a wanyɛ no nti wonyɛ caring. Ɔn sɛ ade no te wɔsi nneɛma anka yi bɛboa no mmiɛnsi ɛnna yɛ caring ɔboa adwuma no ɛna ɔpɛ bi ama sɛ yɛ nti wanyɛ adwuma no nti wonyɛ caring. Woso adeɛ no yɛ wo dea. Me deɛ ne sɛ mɛbɔ akɔnma, me deɛ ne sɛ mɛsiam mfifire, na mɛtuatua fees bi, mɛ ɛdan ka so ya na pressure abɛda me so. Merebɔ me ho mmɔden saa kwan no so. Ne nyinaa akyi, wowɔ adwuma mu no woayɛ dɛ ade caring bɛhyɛ hɔ. Nkwadaa no a asi soɔ no awareɛ no nkwaseasɛm saa. So wadi 28 ne ayi hɔ deɛ wawu koraa. Because ɔwɔ namfo bebree a na wɔn se ne pɛ. Ohunu mpanyinfoɔ bebree a wɔn se ne pɛ wɔn deda wɔn kaa mu. Ɛna ɔna ɔde aniɛden saa na wɔwɔ alɔɔke nti ɔne wo te a ohunu ne sɛ ɔda so wɔ second chance ɔwɔ w'ati kɔ na wokɔ a Awerɛ fi sɛ wawo baako saa no nya bɛhyɛ mu pɛ na problem aba because yɛtea wo bɛyɛ yɛ problem yɛantea no so yɛ problem saa anigyeɛ no nko ara bɛma fie no abɛkɔ biom na nyɛ dɛ nti woanya baako atena ho na toto nneɛma yie na abrabɔ ntumi nkɔ n'anim ma wo na ɔbaa a wɔyɛ saa no na yɛsi Kumasi fie de kyɛ no ɔbaa a wɔyɛ saa no yɛyɛ were bɔ ne dini Mahunu papafoɔ bi a wɔn awuo. Yɛkɔhwɛɛ were mu, ɔwɔ yere, nso ne yere din nnim. Abusuafoɔ ɔko sɛ wammɔ ne din deɛ yɛmma no, monte bi da biara. Ɛyɛ respect a na ɛnni fie. Anidie a na monnie. Bɛrima yɛ mfonsoɔ koraa ɔbaa se mepanehye no sɛ wayɛ mfonsoɔ. Bɛka wo kunu ahyɛ wo yam no, ɛno nti ɔretwe n'aso. Ɛno bɛtumi ada hɔ saa, yɛsere, nanso yɛnyɛ hwee, na yɛnenam fie hɔ saa six months, 2 years, na ɔne ne kunu, me deɛ me, me kunu fa m'akyi a mekyee no no, matwe n'aso saa 2 years, ɔnhuu me ho da. Na wo ɔhuu wo ho mpo no wafa w'akyi. Na ama ne nhu ho no deɛ ɔbɛyɛ dɛn? Ɛneɛ w'anim nyina ɔbɛfa. Nneɛma a yɛamɛto yɛ maame bo tua so ɛyɛ akyiwadeɛ. Monsua, yaw no bɛba, nea yɛkeka nyina ɛwom, wontumi nnɔgye because mmarima na Awurade de saa akɔnnɔ no kyɛɛ yɛn. Enti na wo kunu tu kwan kɔ aburokyire 15 years a atumi twɛn no, but wo kunu no akoro ɔkɔdii hɔ 2 years woama wabɛkye buroni bi atwa no. Yɛn yɛ deɛ no no, Nyame na ɛyɛɛ saa, wontumi nnɔgye. Osɔfo nka nkyerɛ wo, meka akyerɛ wo, wote ho yaw a ɛnyɛ m'asɛm. Yɛhunu wei a yaw. Ɛbɛboa ma marriage no akɔ tɔɔtee, asomdwoeɛ bɛba fie, barima kɔ na ɔte wo din na ne yam ahye no, wopɛ biribi na ɔnya ma wo na ne home te. Hunu saa nneɛma nketenkete wei na yɛ, na manso no a wotwetwe wɔ fie no nka wo ho, mma awareɛ nnyina na mfa asomdwoeɛ mma. Ɛnnɛ yɛ mmaa deɛ, mmaa deɛ no, monsom, na kyena mmarima deɛ bɛba yaw. Okay, ɛno nti yɛnka nkyerɛ yɛn nua ba bi sɛ, yɛnka nkyerɛ yɛn maame bi sɛ, Akadeɛ bi a ɛwɔ awadeɛ mu a ɔbaa hɔ sɛ woyɔ no, ɛno na ɛnɛ anwummere yɛreka akyerɛ woɔ no. Wonim paa sɛ adeɛ bi a wode di wo kunu no, wonim paa. sɛ nsɛm bi a wodi no wɔ awadeɛ no aseɛ no ɛmfa nkankorɔ mmra awadeɛ no. Ɛno nti yɛnka nkyerɛ mmaa sɛ wɔn nsua biribi na deɛ wɔn bɛsua no ɛbɛma abusua no atumi atu mpɔn paa. Wei yɛ part 1 ɔkyena eh, part 2 yɛde mmarima deɛ no so ɛbɛba. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931 0548 931 931 Hello. Hello, ni ti fosuo. Yee. Fosuo pijaro ni mpio dum kinkazu. Mate wo nka dada. Fosuo adaro ma mɛfra akonnwa so na makyia wo ne wapamfo. Mm. Adwumaso a moyɛ ma Sompa TV ne ahwɛfoɔ nyinaa. Mm. Na fosuo wadaro ma na me nsa afra akonnwa so na menkyia me nua baa mɔda. Eh, wɔne ne kunu Kwaku Yeboah. Wɔn ma ɔbaa hɔ Central Market first floor. Mekyia wɔn pa wɔn mfa asɛm sɛ nipa nni agorɔ. Mm. Na ɔfosuo ɛna asɛm a wɔde ato wɔ yi Ɛnnɛ na ayɛ yɛn nuanom mmaa, ɔkyena meyɛ me me a megye di sɛ part two no bɛkɔ ama yɛn mmarima. Nkurɔfoɔ nso ɛduru baabi a yɛn nua mmaa binom sɛdeɛ na ɔfa lumba na ɔbobɔ so yi, ɛduru baabi a fosuo mmaa bi mfa anidie mma mmarima. Sane sɛ fosuo kɔduru baabi a wotumi hu awarefoɔ bi sɛ nka mmɔfra koraa wɔ wɔn ntam no, abɔfra bi ayɛ adeɛ na agya wɔtenetene ba sɛdeɛ ɛsɛ na ɛfata no, wobɛhwɛ wobɛhu sɛ maame no, papa no kɔɔeɛ ara no, na wasesa papa no ne nkwadaa no agu ɛyɛ ɔne maame no ne nkwadaa no na wɔn aka abom na wɔn reyɛ papa no wɔ kwan bi so ɛhoro no san sɛ ebi sɛ papa no akɔka nokorɛ pɛ sɛ wɔtenetene ne ba daakye wɔanyera kwan pa no nti no na maame no ne wɔyɛ mm. tiefo so saa nneɛma wei sɛ woyɛ ɔbaa na woyɛ saa adeɛ yi a nyɛ adeɛ a wopɛ ɔba yi yie deɛ srɛ nnuanom ma aduru baabi a yɛnkorakora nsɛm na nkoraa no yɛnyini ma yɛmpanyin pafo so pizarro nkenkɛn so makra o. Okay, hello. Ɔsɛe. Yei. Ɔsɛe. Yei. Ayere. Ahwidi. Ayere. Ahwidi. Ayere. Ahwidi. Ayere. Lele. Lele. Ɛgya tua toɔ. Ɛgya dɛm ɛnɛ ɛgya da o. Ɛgya dɛ bi kakɔ deɛ dɛ. Ɔsɛ awɔ fa so adeɛ na ɛkɔ amɛ ɔmo akuna dɔ na fɛn original Nigeria da dɛdɛ kɔntrata papapa. Okay. Nti kurom ha deɛ ɛbɛyɛ sinister sɛ Nigeria ho ato Chicago. Tony Agyakotwi, Ansa bɔ mma fam Asamoah Abati, Ɔhene yere ne Bishop Lumba Abati. Mesrɛ mo adwuma wura nso ɔnto ne producer kɛseɛ. Bakyɛ sɛ Pastor bisa no hwɛ adeɛ. Kama kama paa. Ɛna ɔmo hu no na basket bi ɔba bi di n'akyi no ɔbaa no ayɛ adeɛ o. Na lace lace white kata so. Ɛyi! Ɛna akwasie ɛgya tuatoɔ na ɛho sɛ adeɛ baako nso a na ɛfɛn sɛ ɔba akɔ na bɛrima di akyiri abɔ sɛ deɛ ehurihuri no Asɛ ɔsɛ asɛ bɛrima bi na konko mu aba saa. A na ɛfɛ paa sɛ ɔfo nso wayɛ bi saa da. Ah, mahu deɛ wokyerɛ no deɛ. Ɔbaa no di kan na asɛ ɔnante otu no mm mm ɔn na asɛ ehurihuri ti ɛba saa na bɛrima no adwene na ɔfa ɛnɛ adesua no ɛka kɔ deɛ dɔ bɛrima mfɔ kwa o wohyia bɛrima abɔnten na ɔkasakasa abɔnten a ɔfa hwɛ awareɛ sɛ 100% a ɛmaa deɛ wɔ mu 90% Saa na ɛbɛka no. Ɛnɛ sɛdeɛ ɛnyɛ ade ɔfa sɛ wobere frɔ sɛ mmarima paa a ɛnya wɔn asika mmra studio hɔ a sɛdeɛ aba nsa nsa sɛ ɛyɛ free a aba abie gate a ka so mpa nka mmarima nkɔ hɔ because aba awareɛ no kum nipa kyɛ covid ne HIV. Ɔn adeɛ baako koraa na ɛha no sɛ sɛbi wonni sika a osikani awareɛ nko na ohiani awareɛ nko. Adeɛ baako a ɛkum awareɛ mu sɛ sɛbi wo sika asɛm kɔfo adwuma sɛe na ayere soɔ no nna. Nti mesrɛ sɛ mmaa no sɛ yɛyɛ ɛho adwuma bi ɛfiri nnɛ kɔ no deɛ wotɔ sin wɔ mu no Yehu ni na ɛmoa awareɛ. Medase pii Nigeria makra wo. Okay, hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Ofosuo bɛrima. Yee. Mepa so me din ne brɛ nyima mm. amagye so meda ase. Sɛsi adwomfoɔ a na mekasa firi ɛnan nwummerɛ yi. Mm. Na deɛ di kan ɔsoro so Nyankopɔn nhyira wo ne w'asefoɔ nyinaa mepa so manka amen koraa. Amen. Na me wura Ɔmono Asamoah nso Nyame nhyira no. Na no metu kwan sɛ bɛn na ɔkye me ni mekɔ me kurom eh, Mfante, Agorɔ Seidu kakra. Ɛnɛ ne 3 days na medi Sahwi Adwofo a. Nnipa bebree ka sɛ, eh, me wura Ɔmono Asamoah sɛ bra nyima yɛte wo nka sɛ. Nti me wura mehu sɛ mo nyinaa mo kae me. Mefa kwan yi so akyia mo nyinaa sɛ Nyankopɔn nhyira mo som pa a mode som ɔman Ghana. Na m'asɛm yɛ tia. Me de m'asɛm abasobɔde na mede ma mo. Na ɛyɛ a na medwene a menhunu Ofosu, menhunu kwan a wofa so a kafra a Nyankopɔn de saa adwene no de ma woɔ. But da bi da biara da asɛm a wobɛka no ɛyɛ a na ɛyɛ sononko, yɛtie asɛm no a yɛte no sononko. Nti medwendwendwen a menhunu sɛbe menhunu book ko a wosua na mennim Nyankopɔn koraa ɔkasa kyerɛ wɔ. Nti wo o wɔfa Lumba o, Ɔmono Asamoah o, te sɛ Aberewa Tia o, mo yɛ fantastic. Nti m'asɛm nyinaa sɛ Nyankopɔn nhyira mo na ɔma mo yɔkuro bi honhom wɔ Yesu din mu. Berɛ a nyima ni, makra mo. Meda ase. Okay, hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Bàtò mfrɛ fi kinkin ɛsɛ fún mi sùn. Panipa yɛ tie o. Bàtò asɛm a wɔka yi deɛ wɔkae m'asɛm yi paa. Nti ɛmaa no bi hɔ ɔmo nyɛ ɔmo nyɛ pɔpɔpɔ nti ne papa ne maame gya awareɛ ɔkɔpɔ baafoɔ. Baafoɔ no bɛka yɛ bi saa ma yɛn nyinaa yɛ fi ne papa nkyɛn. Ɛmaa no deɛ papa waka asɛm paa ɛda ase ɛna ofutuo meka gyegye suma sɛ sɛ ɛgya mekyia wo pii. Bye bye. Okay, hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din. Mekasa firi Kumawu Badwe ase. Na okay, yɛtie o. Me nua. Me nua. Yɛtie o paa, katakyie. Mekasa firi Kumawu Badwe ase. Ah, twe wo ho firi TV no ho, twe wo ho firi nyɛ ni nkɔmmɔ. Me deɛ nyinaa ne sɛ, deɛ me nua no ne ɔka no, fa mmaa no deɛ no, yɛbɛto yɛ nananom. Mm. Yɛn nananom no, yɛn nananom no wɔn ware mmiɛnsa ne nan. But yɛn nananom bi tumi nyaa 120 ne 130 no. But ɛnnɛ, yɛyere baako pɛ. Ɛnso yɛnya bɛyɛ sɛ 50 years koraa ne yɛwu ne yɛwu. Mmaa no bi teetee mmarima no bebree. Nti deɛ me deɛ meka ne sɛ me sɛ mewɔ bi ho paa ɛyɛ problem kɛseɛ de ma me. Nti deɛ meka ne sɛ mmaa no Wɔn nhwɛ mmarima no yie. Yɛ mmarima sɛbe Bible koraa sɛ abusua no ti ne barima. Enti yɛne mo wɔ fie a, yɛrebɔ akɔnhoma, yɛreyɛ wei, yɛreyɛ wei, fie ntutuyɛ, nkwadaa ɛkɔ sukuu ne ade nyinaa yɛn na yɛyɛ. Sɛ ɔbaa bɛboa barima kakra wɔ fie no, daabi. Ɔnya sika a, ahodeɛ na ɔde bɛtɔ. Ɔmfii wo koraa. Wo ho akyere wo nka ɔmmoa wo kakra no, ebi wɔ hɔ paa nso ɔte bi nni hɔ. Ɔde bɛkɔ akɔtotɔ nneɛma na ɔde ayɛ ne ho. Na wo bɛrima da biara wo nam a pressure na ɛwɔ wo so. Enti mesrɛ mo, mmaa no, wɔn nya aboterɛ ma mmarima. Na yɛn nananom, sɛ nka sei na wɔn ware yɛ a, nka wɔn antumi o. Nti yɛpa mo kyɛ, yɛpa mmaa no kyɛw. Sesei me ne me yere, ɔfa. Wakɔgye bosea ma wadwane afiri me nkyɛn, me na metua bosea no. Oh, adɛn? Ɔka kyerɛɛ me sɛ me wɔnkɔgye bosea mfa nnoa aduane ma menni. Me nso me ne wo te fie o, nyɛ wo na wotɔ aduane ma medi o, me na metɔ. Seesei bosea bɛyɛ 150 million, me na metua. Nti wonhu baabi a wafa koraa? Menni baabi a ɔnenam. Ɔkɔɔeɛ bɛyɛ sɛ nie? Ɔkɔɛ bɛyɛ bosome mmiɛnsa ni. Na kyɛ sɛ sɛ wagya awadeɛ anaasɛ sɛe wɔfrɛ wo. Anaasɛ sɛ sɛ deɛ wagya awadeɛ. Ɛɛ yɛde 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 yɛ namba no ɛbɛto dwa nti yɛafrɛ ne yɛni nkɔmmɔ wate. Ɔfa ɛyɛ adeɛ ɛtete m'abrabɔ. Oh oh oh. Ɛnyɛ yize o. Mm. Enti mo deɛ momfa nto dwa na memfrɛ mo na yɛnni nkɔmmɔ. Na okay eh, yɛde production. Nyame nya mo kɛse na Nyame nka mo ho. Nyame ma mo mfiri adom nkɔ adom mu. Ɛma TV no nyɛ kɛse. Baabi a monam biara Nyame nye mo abaaba na nkunimdie nyɛ mo dea. Meda mo ase. Amen eh, wabɔ mpaeɛ ama yɛn ɛnyɛ asɛ nketewa. Hello. Wɔfɔ suo bɛmɛ yi. Yei. Me nko ara me deɛ meto nkra no afiri nkran so. Mister Enoch aka Nana One. Baako pɛ, Ofosuo. Yee. Asɛm wei manka bi koraa na me nna. Mm. Ah, na me ni credit mabɔ bosea. Eh, Ofosuo, da bɛn pa no wate asɛm wei bi sɛ yɛsɛ wo yere nyere no ho nyɛ adwuma na kyena bi ɔnni hɔ a bɛrima ne ne nkoraa no wɔn ho ankyerɛ wate bi da? Dabi. Da biara yɛka kyerɛ barima sɛ yere ho yɛ nwunu akyena bi wonni hɔ a nti meekɔ he? Ofosuo, Hene meekɔ a da biara yɛdeɛ yɛnni hɔ a na amaa ne nkora mu ho ankyerɛ wɔn adɛn nti? Yɛsɛ yɛakɔyɛ no sɛ ɛyɛ daa a mmarima bɛwu agya mmaa no nti ɔbaa no kyɛkea na wuwu a wama wo dada nkyene a ɔde ateetee bɛku wo. Sɛ ɔno anim sɛ dan no wawie Ɔno ara nim sɛ sɛ afuo no ayɛ kɛse. Meka sɛ wabue adwuma bi mu atrɛ, onim baabi a connections no nyinaa firi ba. Nti ɔkyɛke ara na wonwu ama ɔne nkoraa no anya biribi a, na ɔkyerɛ wo dada nkyene nkakrankra. Nti bɛyɛ nansa na wo ho ayɛ fɛfɛɛfɛ. Ofosuo, nea meka no m'ani abere paa. Nea meka kyerɛ ɔbaa biara ne sɛ, woayɛ w'adwene sɛ wobɛwale anaasɛ woanwale a, hunu emu nneyɛɛ because sɛ woayɛ w'adwene sɛ wobɛkɔ aburukyi a, ɛwɔ sɛ wohunu sɛ mmara na ɛwɔ hɔ ansa na woakɔ. Ofosuo, mmaa bi wɔ hɔnom a sɛbisɛbi mprɛ aduasa, binom nim kasaa. Ɔbaa bi wɔ hɔ na ɔkasa ho a sɛbi asɛ yɛsoma no w'abrabɔ mu. Na nea ɛya ne sɛ, me papa Ɔmono Asamoah kaa asɛm bi, ɔse, wo ne ɔbaa twe mpena yɛ different, woware no yɛ different. Ebia meka sɛ obi bɛdwen sɛ ebia me yere suban, daabi, me yere deɛ ɔyɛ perfect, na mmom mmaa wɔ suban bi sɛ ahobrɛaseɛ bebree nim, nanso ɔpɛ adeɛ wɔ hɔ a asɛ wo de ne ka. Nti yɛsrɛ mmaa sɛ, sɛ nnɛ yɛ mo da deɛ a, mommrɛ mo ho ase na yɛntwi mo anim na monsan nyɛ romantic na yɛwe ma yɛn ani agye. Mede asi. Okay, hello. Hello, good evening o. Madwo nso maame baabi a afrɛfrɛ wo din. Pastor biribi nti menkyerɛ baabi a mekasa fi. Okay. Ɔkwanhwɛ Yee. Ɛnɛ asɛm a moka yi wɔn atɔ m'akoma so paa yie. Na ɛɛ Ɔfa Lumba ɛdeɛ me sɛ Yesu ɔtɔ so mmienu no no. Ɛfiri sɛ ɔfasuo maware, me ne me kunu na ɛte. Ɛɛ, mɛka sɛ mede nkan woo ba ansa na merebɛhyia me kunu. Ɛnam me kunu so ma ɛnnɛ mayɛ oprehyɛn wɔ awoɔ mu. Mawo ntaafoɔ. Oprehyɛn, me kunu sɔre 4 o'clock, me nso mesɔre 4. Ɛfiri sɛ me ne no pɛ na ɛte. Me me ba panin no wɔ sukuu. Ɔfasuo, asɛdeɛ ɛsɛ sɛ wɔbaa yɛ biara wɔ fie no, ɛtɔ da bi a metumi sɔre 3 anaa 4, mɛsi nneɛma, mɛtwitwa nkyɛnse, mɛyɛ wei, mɛyɛ wei, mɛyɛ wei, meyɛ operation nipa o. Na me kunu ɔkɔ a ɔbɛba by 9, ɔba a sɛ ɔbɛsɔ nkwadaa no mu ama me na mayɛ nneɛma a aka no daabi. Ɔbaa na wasɔ ne phone, TikTok, Facebook. Ɔfasuo, sɛ kɔba saa no a, na akɔyɛ sɛ aware no a mete aseɛ no, me meyɛ akoa anaa? Because ɛɛ mmaa bebree wɔ hɔ mu a ayɛ a na saa nneɛma no ɔmo ntaa nyɛ nkyerɛ. Nanso menim sɛ ɛɛ Awurade adom wohyia me ɛna me nso mahyia wo yɛate yɛn ho ase yɛaware. Sɛbi kafra me ne ne wɔ ba panin a odi me me ba na mede me ba aware no akyi. Ɔfo ɔbɛgye te sɛ me ba no starting school no menim da a me kunu aka sɛ akwadaa no de homework aba fie nti no ɔboa akwadaa no ma no ayɛ daabi. Ɛ ɔbaa ɛɛ ɔba wo yɛfrɛ wo ɔbaa ma wo twins. Ɔfasuo deɛ mekɔ mu no ɛnɛ sɛ saa asɛm yi a topic yi a ɛda hɔ yi me ne ne ko ho awie yi. Operation nipa na mesoa nsuo na meyɛ wei tu bere biara ma yɛ meyɛ me ho hwee. Ɔfasuo menyɛ dɛn? Wokɔkɔ bɛka kyerɛ wo saa yi wote fie no hwan na nkɔ brɛ ma. Ampa mama menyem me ba me me ne me ba panin no mede kɔ adwuma na me me ba abosom du a na nea menya no mede ama no sɛ papa so na sɛ nke sɛ biribi hia wo a yɛde atotɔ. Ɛtɛ nnɛ wo nti mete fie. Menkɔ adwuma mensate adwuma yɛ. Nti sɛ na saa no bi saa koraa no a wodeɛ sɔ nkwadaa no mu ma me. Metumi sɔre 30 ne me ti Oh, yɛde production number no bɛto so yɛ ano afrɛ ne ɛho ɛkwan pa a yɛbɛfa so a yɛbɛtumi de aboa wo. Hello. Hello, Peter Maje. Majo so katakyi last caller. Peter ni. Ah, Peter bi na ɔsase yi. Okay. Eti ntia mu nyinaa nene ɛyɛ yɛ paa. Na sama a ɔde baeɛ no na ɛha adwene nene nkurɔfoɔ bi de nkurɔfoɔ a ɔdɛ. Na yɛn tetewɔfoɔ no, tie awareɛ no a, tetewɔfoɔ no na ɔmo na ne fɔm awareɛ o. Eti sɛ sɛ a na obi ɛwɔ ɛwɔ ne nsam ɛkɔsɛm akɔbrɛ wohwɛ koko a mpanyinfoɔ no ɛwɔ ɛwɔ ne bi ne agya ne sukuu ɛwɔ na ɛyɛ asɛm sɛ ɛyɛ ɛnɛ ɛyɛ mma no a yɛaba no adeɛ hwɛ deɛ ahyehyɛ yɛ mma yɛ hwɛ deɛ ahyehyɛ ɛnyɛ ɔba kɔ na ɔno ankyɛ ɔsɔre ɛwɔ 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 Oh, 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 Peter, menim baabi a wɔwɔ nansen no eh, ne phone ha no paa. Yɛmfa last caller. Hello. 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 Baabi a frɛfrɛ wo din ma ne so kakra ma me wadaworo ma. Oh, oh, wahwiri. Hello. Hello. Baabi a frɛfrɛ wo din. Hello. Ah, Samu Kantanka. Yɛtie o. Manso Abɔso. Okay. Hello. Yɛtie o paa, twe ho firi TV no. Okay, eh, yɛmfa baako pɛ nka ho, yɛmfa baako nka ho. Hello. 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 Oh, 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 oh. Hello. Okay, yɛmfa ɔfrɛ no nsia eh, afei deɛ eh, network no ɛpɛ eh, sɛ di m'ani nanso so no eh, nnwoma kɔtɔ ten ɛno nti yɛkasa kyerɛ yɛn nuanom mmaa ɛnnɛ anwummere yi sɛ asɛdeɛ bi a ɛsɛ ne fata sɛ wɔn bɛyɔ ama awadeɛ no atumi atu mpɔn ne fie hɔ atumi adwo no na mpo bɛrima atumi anya asomdwie de ahwɛ ne mma na wanya asomdwie nso na wɔ ba no bi aso soɔ no yɛka kyerɛ nua maa mo sɛ sɛ wɔn yɛ saa na wɔn de anidie ne obuo mapa ɛretena awadeɛ no ase a na asɛdeɛ bi a ɛsɛ ɔbaa woyɔ na awadeɛ no atu mpɔn no ɛnɛ anwummere ne afutusɛm a yɛde abrɛ yɛn nuanom mmaa no. Wei yɛ part one, ɔkyena da part two. Eh, yɛne yɛn nua mmarima so ɛbɛkasa nyame yɛ adom a ɔkyena. Yɛyɛ ɔtɛntɛntu baafo yɛbɛbɔ yɛn ntaban mu. Yɛnam soro, yɛsae ɛnam fam. Wei ne sompa asɛmpa nipa. Wei na Asanteman agye atom. Madi kan aka akyerɛ wiase man nyinaa sɛ aboa tɛte a wɔbɛtwa so a wɔnam abaa so o. Saa ara na akɔto sɛ kraman wɔ si pata so a, sɛ ɛnyɛ ɔno na ɛforo yɛ a, na yɛ dasani bi na aforo noɔ. Adwumakuo bi adaworoma na asɛmpɛ nnipa dwumadie anwummere bi a yɛtumi nya bi ne yɛde bɛsɛ mo. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie. Aware no ase no, baako wɔ no hɔ na aka nnan. Nnan no nso so, deɛ ɛnim ne sɛ baako kɔdii me papa ketewa no hɔ. Nti na akɔka sɛ aka mmiɛnsa wɔ abusua no nsam. Na mmiɛnsa no a ɛwɔ abusua no nsam no, mma no deɛ, yɛdeɛ te aseɛ sɛ abusua no mfa mmienu, ɛsiane sɛ yɛ papa no ɔfiri fie, na abusua nso na ɛyɛɛ dɛn? Ɛhwɛɛ no. Na baako na wɔde ama mma sɛ mma no yɛnkyɛ no, wɔn mmoa na yɛn nsa ntumi nka yɛ fie tiatiatiatiatiatia. Ah, nti mo deɛ ka mogye baako no a, ka mo moyɛ okay. Mepaatwɔ yɛyɛ okay. Ɛyɛ enough ma yɛn. Yasɛm ara no no. Na kyerɛ sɛ ɔpapa wanyɛ will. Mepaatwɔ daabi. Ɛna ɔno ara na de ne sika sisii dan no nyinaa. Mepaatwɔ yɛ deɛ yɛyɛ nkoraa but yɛ papa adwuma a yɛbɛtoo yɛ no no ɛne nagyapadeɛ a yɛbɛhuu yɛ no no. Eti ɔmo mo nsa ka ɛm efie baako no a mo yɛ okay. Mepaatwɔ ae. Na saa fie baako no mo se mo yɛ nson ɛdan ahodoɔ sɛn na ɛwɔ mu? Mepaatwɔ wɔsii no fihankra kakrakaa. Ɛdae 40 plus anaa yeah 40 plus. 42. Mepaatwɔ ae rooms ɛna ɛwɔ mu. Ei esi fa he? Mepaatwɔ esi kron no abohia. Baabi a Kwaku ɔten school no. Na 42 no ɛɛ emu de bi ama ha yi anaa nipa ntim? Mepaatwɔ nipa a occupy ne nyinaa mu. Henfoɔ na ɛde maa ha yi? Mepamokyɛw eh according to sɛn na yɛnya nkɔɔ mu no deɛ na ɛwɔ me sewaa mo nsam but yɛkɔɔ mu no yɛwieɛ no a yɛmaa tenant foɔ no yɛ aware sɛ seisei efie no abɛdi yɛ hɔ no wɔka kyerɛɛ sɛ abusua agye fie no ho sika nyinaa nti yɛn deɛ wɔn ni yɛka biribi wɔ fie no ho a ɛnyɛ yie yɛkɔ a ne yɛabɔ Maabena din Eh, yɛkɔ a ne efie no nie. Mepakyɛw. Wei nso ka ho. Ah, wei ka ho na mmom nyɛ wei na yɛka ho asɛm no. Ah. Eh, producer, ɛm sɛ eh, ɛdan kɛseɛ no wo na akɔ yɛ ho adwuma yɛmfa ɛno nto so. Nkɔdaa no sɛ wɔn nya saa dan no a eh, kɔ wɔn asom ɛbɛdwe wɔn. Mizo drink no ɛwɔ dwa so saa na 5G meza no nso ɛwɔ dwa soɔ. Apontoɔ ne abadintoɔ no nyinaa no Mizo 5G meza ɛbɛtumi aboa paa na wode asɛefo ahɔhoɔ. Maame Ama Nkrumah na ɛkaeɛ. Ɔdɔfo apontoɔ ne abadintoɔ no nyinaa Mizo, Courteous Marketing Agency wɔn na de Mizo ne 5G Meza aba dwa soɔ. Na ɔmanfoɔ kyerɛ sɛ um, 5G Meza no koraa no, eh, ahoɔden a ɛwɔ mu no nyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛno nti sɛ ɔyɛ adwumaden na wabrɛ wontumi nna a, 5G Meza no onom bi ɛbɛboa yie paa. Ɔdɔfo yɛ maame wɔn nam awia so nyinaa bɛtumi anom 5G Meza no bi. Saa na Maazinfoɔ nyinaa nso agye atum, Galamseyfoɔ agye atum. Ɛma w'ahoɔden kɔ soro paa. Na miso drink no nso, yɛwɔ mango flavour ɛna yɛwɔ mixed fruity. Ɔdɔfoɔ, yɛmpɛ bi nom, ɛbɛboa yɛn ahoɔden paa. Manager Daniel ɛwɔ 21st Clinic, Ahwea Overseas, wokɔ a bɛnya bi atɔ. Saa ɛna Bikan Supermarket Abawa, ɛɛ Anomanyi Post Office, yɛnkɔ ne nkɔpɛ bi ntɔ. Mama Esther wɔ Artcom Royal Ventures Baptist University, Abuakwa Miso, 5G Meza. Na Sachi Enterprise ɛwɔ ɛɛ Asafo Abinkyi, wɔne VIP car park no na ɛdi nhwɛanimu. Yɛkɔ Apueɛ mantam mu nso a, Kwaku Ɔkyere Company Limited, yɛkɔ a Mizo, 5G Miza, yɛbɛnya bi atɔ. Saa na aba Soame ha na wopɛ bi atɔ so a, Ɔpamango Aborosan no aseɛ. KF Kinju Enterprise, ɛhɔ na wɔwɔ. Ɔdɔfoɔ yɛnkɔtɔ Mizo ne 5G Miza yi bi. Clinic of the moment yɛ ɛyɛ 21st Clinic na 21st Clinic na bibiduro sɔn ɛna wɔde tu yadeɛ aseɛ. 21st Clinic sɛ menka nkyerɛ sɛ yade bibire bi de efiri tiri nwa no kɔsi wo nan ase wɔbɛtu aseɛ na wɔde ama wo abibiduro ɛna wɔde bɛtu aseɛ na wɔde ama wo. Na 21st Clinic deɛ ama natumi agye din ahyeta ɛwɔ abibimam ha wotwa bosompo kɔ buroni man mu a wɔde agye din kɛseɛ paa no ɛyɛ yadeɛ bi a ɛfrɛ no sciatica ɛso sisi ɛfa ɔsrɛ mu na akɔ kuma kɔsi wo nan aseɛ no ntirim yadeɛ wɔn na ɛtumi tu aseɛ paa wɔde abibiduro so wɔn na ɛtu aseɛ na 21st clinic ba yɛ no wɔn a no wɔn wɔ dan mu a sciatica yadeɛ no abubu wɔn agu hɔ ntumi nsɔ deɛ no wɔde abibiduro aba abɛka wɔn a sɛ wɔn kɔ wɔn nnwuma so a wɔn yɛ wɔn adwuma ɔdɔfoɔ sciatica no yɛ yade bɔne paa yɛn kɔ ne yɛn kɔtu aseɛ Ne saayɔ nti no, wɔwɔ mfidie a wɔde hwɛ siadeɛ no wɔ n'asoɛeɛ nyinaa. Laboratory ne scan ne mfidie ahodoɔ pii wɔde wo bɛfa mu na wɔde aduro aka wo. Aduro no ano ɔnam. Ɔde 21st babies no wontumi nwo akɔ hɔ yi na yɛnkɔma ɔba no bi paa. Ɔdɔfoɔ 15 branches o ɛne ɛwɔ wɔ Ghana mam ha. Ne saayɔ no nti no ɔdɔfoɔ ɔmanfoɔ dodoɔ no ara ɛna ɛte 21st clinic so mfasoɔ. Ɔdɔfoɔ Kumasi ɛhwɛ wɔ overseas wɔ ne afa radio no ɛbɛn ho pɛ Council quarters kɔ junction wɔ Boase. Accra ɛyɛ Dɔme Market Sunyani ne Nkoranza Techiman 21st clinic ɔsi nye minie 0540311311 0540311311 3 Herbal Center du papa bi ɔde aba dwa soɔ na wɔde tu kooko aseɛ no ɛnyɛ asɛm ketewa ɛyɛ 3 A coke capsules kooko master ɛna mekamfo na mede ama wo ewiase obiara wɔ ne master o. Saa 3A co capsules no kooko hu na na wɔredwane ɛfiri sɛ aduro no ano ɔnam ano ɔhye paa. Ɔdɔfoɔ sɛ wo yam atim o, duru baabi a wotumi sɛ osisi yɛ dwa wo paa yɛ wo ya. Kooko no ɛna Kwasi Froni prɛ no paase no ɛyɛ yare bɔne papapa. Ɔdɔfoɔ yɛntu aseɛ wate ɛpomapoma wo to o, ama wo tena ase ano akyea wo to. Woanhwɛ yi wobɛgu w'anim ase ama nkɔdaa ato din. Yɛtu kooko no ase, wogya anan, mogya firi mu ba, ɛyɛ kooko na ɛyɛ saa adeɛ no. Yɛkɔ Kɔniga Herba, Dani Herba, Misty Herba, Apidank, yɛbɛnya bi atɔ. 0546 107 107 0546 107 107 Akwantusɛm nyinaa yɛ Express Group ɔdɔfo yɛkɔsua adeɛ kɔyɛ adwuma ɛwɔ Kwasi Broni kurom ɛyɛ Canada, US, UK, Australia ɛyɛ Germany na apɛ sɛ ɔkɔ anaasɛ France Ɔdɔfoɔ, yɛnkɔ Italy, yɛkɔte tomatoes ateapo, yɛbɛnya sika aba fie paa. Ɛyɛ Express Group na mekamfo nam de ama wo. Yɛnkɔ na yɛmfa yɛakwantusɛm mfa nkɔdaa no. Kumasi, Accra, Tema, East Legon, Takoradi, Sunyani ne Tamale, biribiara ni, wobɛhu Express Group wɔ hɔ. Ɔdɔfoɔ, ne mma no nie, gye number no na ɛne wɔn ntwetwe nkɔmmɔ paa. Ɛyɛ 0249 000 448. 0249 000 448 Express Group ne ma ɔdɔfoɔ yɛne wɔn nkɔ nkɔtwetwe nkɔmmɔ. Sɔmpa akyɛdeɛ no aduru so bie mu wɔ ɔdɔfoɔ okunu no ni wɔtere ne nsam na sɛ yɛantom a yɛkyi mfeɛ mmienu ni oh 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 Yesu kyerɛ wiase man ma yɛn nisuo baeɛ ne saa yɔ nti no yɛnya ntoma maa ma akunafoɔ kataa wɔn adagya so yɛnya mo anwa tin tomato suo sardine ne adeade Ntaade ne mpaboa, yɛnya bi ma nkwadaa nyankafoɔ yi o, ne nyinaa yɛ moa mo mmoa. Ɔdɔfoɔ, afe wei so aduru hɔ biem, na menim sɛ mongu so mpa yɛn anim ase dabiara da. Na Tarawa Media no, yɛafa ato yɛn ho so sɛ, mmaa akunafoɔ ne nkwadaa nyanka yɛn ne yɛbɛtumi ahwɛ wɔn mo, nti wo deɛ ketewa no fa bɛka ho wate, na yɛmfa nkɔma saa afoɔ no. Sɛ yɛ sika fam deɛ a, momo number no yɛ 0598 55 98. 0598 55 9802 0598 55 9802 anaa 0241 272 990 0241 272 990 ɛyɛ sompa akyɛdeɛ o ɔdɔfoɔ na wopɛ ɛdan bi de ayɛ wɔ ɔfiseɛ Anaasɛ wobɛtumi de wo clinic koraa aba hɔ, supermarket. Na saa da no, m'ani kɔɔ Tuawisi a mehwene santa mu, mede akɔ akɔhwɛ dan no mu so papapapapa. Yɛn nuanom bankfoɔ no, kɔ mu nya dawi a ka ɛbɛboa wo, mokyekyɛ mu a, mo ho bɛhehaa mo paa. Ɛwɔ kwan ho pɛɛ, ɛne Nnurom Hotel na ɛdi nhwɛanimu. Na ɛdan no yɛ kama, nea makɔ akɔhwɛ. Sɛ bank bi nya a, sɛdeɛ mesa asi soɔ no, ɛbɛboa no yie papa. Ɛwɔ kwan ho pɛɛ, anim nso so no, wobɛnya baabi apake wo kaa kama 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 kama. Ɔpa Mango Abrɔsan no ase, ɛhɔ na mekamfo nam de ama wo. 0542 6 465 365 0542 465 365 anaa 0244 375 611 0244 375 611 Ɔdɔfoɔ, yɛnkɔ na yɛnkɔhwɛ sotɔɔ dan no, ɛbɛtumi aboa yie papaapa. Dank Natural Healthcare Complex wɔfrɛ wo Dank sɛ menka nkyerɛ wo sɛ hɛ yadeɛ bɛn na wɔntumi ntu aseɛ mfa ma wo na ɛnam nsan yadeɛ deɛ Dank wɔte ne tɛ ɛno deɛ mfa mfa ne fikyiri koraa. Ɛnwodwoɔ yadeɛ stroke ɔtu aseɛ saa ɛna ɔsa no nso so no ɔbɛtu aseɛ na ɔde ama pakyi number 2 o wɔne City Life Hybrid School no ɛna ɛbɛn ho ɔdɔfoɔ yɛnkɔ Dank hɔ yi ne yɛnkɔtu yɛ yadeɛ ase. Yɛkɔ Dank hɔ ne yɛafom kwan a yɛnye ma no ɛbɛboa yie papapa. Ɛyɛ 0244 01 7556, 0244 01 7556 anaa 0266 593330. Yɛnkɔ Dank hɔ yi na yɛnkɔtu yɛ yadeɛ ase. Ahotɔ fie ɛna mekamfo na mede ama wo. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ wɔ Ghana man mu ha o. Yee, nkɔdaa sika fie no, yɛ papa ɔsii nnum o, ahodoɔ nnum. Yɛ baako, monte mo nsa mfiri ho na ka momfa mma yɛn. Baako no, yɛn, yɛyɛ okay, ɛbɛso yɛn. Wɔn maame a ɔwɔ awadeɛ ase deɛ ɔno deɛ ɔfa baako a ɔdi fa, deɛ aka no so ɛwɔ he? Ɛno so ɛyɛ asɛm foforɔ. Ɔbaa pa, mema wakɔ aba. Nɔke, na wagye akonnwa abɔ so yi. Ɛɛ, Akwasi, mema wakɔ aba. Ya, me deɛ. Biribi abɔkɔɔ deɛ. Patro, biribi abɔkɔɔ. Yɛse wo nua mɛ nko na yɛ bɛrima ada mu. Patro, nko na meyɛ bɛrima. Na he na woteɛ? Me patro, me wɔ Santase. Wo ha dan? Patro, me ha dan. Wɔn de dan no ma wɔn de ma mo aka abɛtu abɛtena wo deɛ mu anaa? Paatwoo anka mɛtu abɛtena me di no. Ɛyɛ asɛm. Woka dan no ho asɛm sɛn? Ah, dan no ho asɛm deɛ, deɛ me nua ba yi kae no, ɛyɛ nokorɛ. Ɛkyerɛ sɛ, yɛdeɛ yɛnyɛ yɛn adwene sɛ yɛne abusuafoɔ bɛtwe manso no yɛagye dan no nyinaa afiri wɔn nsam. But ɛsɛ wɔn ne yɛn anni no yie. Yɛatu nsa agu dan no so. But sɛ wɔn bɛ hand over ama yɛn nsa aka na yɛsoso yɛnya baabi de yɛ tiri ato no, yɛahunu saa. Ɛsɛ abusua no yɛarepɔto de ama abusua panyini me soa so yɛabɔ no amaneɛ. Na adeɛ baako a ɛha adwene ne sɛ ɛsɛ akɔyɛ aniani ani. So wokɔ ha a ɛwɔ deɛ wei no ka, wokɔ ha nso so a ɛwɔ deɛ wei ka nti ama yɛhu nokorɛ a ɛyɛ dɛn ɛwɔ asɛm no mu. Ɛdan no ankasa deɛ wɔn de ma yɛsisi yɛn a, yɛn nso yɛba abɛtena mu ama yɛn nso so yɛnya baabi ama dan hann a ɛyɛ hann no yɛnha bi bio. Aberanteɛ yi waba afidie so pɛn. Ɔna sɛ ɔtɔ lato di de ma ne ba no. Ɛyɛ asɛm o. Kwaku kae aberanteɛ yi. Ɔsɛ ɔtɔ lato di. Ah, lato di. Ɔmo a ɔmo follow yɛn akyɛ ne deɛ, ɔmo bɛhu. Ɔmo bɛhu Kwasi. Ɛnɛ wasa aba biem, yɛsisi no. Ɛyɛ asɛm o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ paa. Deɛ nkwadaa yi kan Kɛ ne kwa so a, ne nso so. Sewaa so wɔ ha. Ɛɛ, sewaa so nto n'anom tuo. Panin wo yɛ deɛn, abusua panin? Ɛne ɛbɛ so bɛtena ase yi. Producer ma abusua panin so ntena ase. Na yɛmu sɛ abusua panin ansa. San sɛ ɛɛ, deɛ bi a ne nkɔda yi kan nte saa. Na sɛ te saa deɛ a, abusua panin n'ano yi ne sɛn. Ɛɛ, wei deɛ wodi w'abusua panin ba watia ntoma mu kama. Ɛɛ, pea o. Ɛyɛ asɛm, ɛyɛ asɛm wɔ Asantema mu ha. Nanso so ɛɛ nkunimdie bɛyɛ nyame dea. Pɛ nipa me mo akɔ aba. Biribi abɔkɔɔ deɛ. Wo din de sɛe? Prince Poku. Woyɛ abusua panin ɛma abusuakuo bɛyɛ? Asona. Mo nkyi ne he? Ɔfe so nam mo. Panin a yɛreka n'asɛm a sɛbi aku sɛbi anya adɔ bɛbɔ bra no ɔdeɛ no no. Ɔyɛ me nua panyin. Wo nua panin. Paapa nsɛm a nkwadaa yi kan ebi a na nte saa. Sɛ te saa w'ano yie ne sɛn? Yoo. Bra ne mu, bra microphone. Meda mo ase sɛdeɛ ɛda me mma no nso ase. Deɛ wɔka no nyinaa ɛwom. Sɛ ɛbɛyɛ nna kakra ni. Me bra no ofiri mu akyɛ ɛyɛ 20 years deɛ nkwa ne ka no ɛyɛ nokorɛ. Nti berɛ a me bra no firi mu no, manso baa fie no so me bra no agyapadeɛ nyinaa ɛyɛ ne yere no a wɔbɔɔ ne dini no ne maame no ɛha adwene paa, nyɛ ne nyinaa na mɛtumi aka. Nti kɔbaa sɛ asɛ me me maame nua na ɛne saa maame no. Me maame nua na ɛne me maame no. Nti kɔbaa sɛ asɛ baa sɛ manso bae no, yɛabusua panyin paa ha bere na wɔn te ase no, wɔn yi wɔn ani ma me maame no. Nti me maame no de awerɛhoɔ ne yaw na ɛkyɛɛ fie no maa nkwadaa no bie. Nso wɔn ɔbea dan no tuutuutuutu. Na yɛ koraa yɛnnim. Nti berɛ a me sista baako ne yɛ bra baako a na aka no ne me nua baa kumaa yi ne kumaa bɛn baako aka akyire wɔ hɔ kɔbaa sɛ wɔn no aka wɔ mu nti maame no kyɛɛ deɛ no ma wɔn ne yɛ di ne yɛnnim. Nti berɛ a me nua baa no so ne me nua panyin no bɛrima no nso firi mu bɛyɛ within 4 months anaa 5 months ni no na nkwadaa de sɛ deɛ yɛbɛto abusua no anim sɛ yɛ maame awu. Ɛno di nkae no yɛsii yɛyɛ yɛn nyinaa wie no a yɛtoto ntotoeɛ wɔ fie no, ɛna yɛde me nua baa yi dii ɔbaa no adeɛ sɛ wɔn nwu bom. Ɛna yɛde bɛrima no nso kɔdii bɛrima no a ɔka ho no adeɛ. Ɛna yɛwɔ ase no sɛ ɔmpene ɛmma ɛɛ me nua baa yi mma saa ɔmaame gyapadeɛ ho. Ɛna ketewa no nso nti mma ne wɔfa ne papa gyapadeɛ ho, ɛyɛ ne bra no nso gyapadeɛ ho. Ne yɛ sɛ ah, maa bra adeɛ a woyɛ no ɛmfa kwam. Nya aboterɛ na fate ne sɛ dɛ ntake in charge na ɛmmoa abusua no. Na yɛ koraa mom wɔ Kumasi na yɛwɔ fie. Biribiara si a wɔn de bɛyɛ dɛ abɛka akyerɛ yɛ. Yɛwɔ fa asene sɛ da. Ɛna mma yi tee yɛ a wɔn sɛ daabi. Ah, ɛna akora ketewa wo papa ɛsɛ wobɛbɔ bra na ɔma obie. Ne yɛ papa bɔ bra na ɔma yɛ bi deɛ. Ɛna ɛsɛ yɛsɔre gyina na yɛbɛpɛ yɛ papa agyapadeɛ na yɛde ebi. Nti nkwadaa bɛto abusua no anim. Ɔno baa na me koraa menni hɔ, ɔno matu kwan na me maame mo bɛma sɛ ebɛma nni hɔ nti monkɔ na akyiri ɔbaa moaba. Nti mebaa na me maame mo bɔ mama no sɛ yɛmfa nkwadaa no mmra. Nti nkwadaa no baeɛ no na ɛkɔsi ara ne sɛ wɔn de adesrɛdeɛ bɛto yɛn anim sɛ saa fi kɛseɛ no yɛmfa ma wɔn mu. Nsɛ me nua baa deɛ mfa sɛ ɔwɔ baabi ɛte kakra, kumaa no nso wɔ baabi te. Wɔn anka saa da no efie no nyinaa ho asɛm, wɔn bɛka kɛseɛ no nko ara. Nti yɛtena ase na yɛhu sɛ daa no yɛ dampɔn mako mako 37 first no. 37 deɛ already no mowɔ tututututu saa fie kuro no ara mu. Nti saa deɛ yɛmfa eh, 13 17 no nyɛ dɛn nka na mo nkyɛn tutu. Ɛma no ne wɔn abusua nyinaa na ɛbaeɛ. Nti wɔn kan yɛ na yɛsrɛ wɔn mu anom sɛ yɛte aseɛ. Mmerɛ wɔn nyi tɛn, abusua no nyi tɛn mfa ma yɛn wia ɔfa ase no a mfa no sɛ aka ɔno nko ara no. Na ɔno nso wɔn nso nyɛ baabi ɔno nso nyɛ baabi ntena. Na ɔntumi mma ɔmaame kumaa no ɛfa bi. Na ɔwɔ fa ase ne papa wɔ he? Ɔwɔ Amerika. A menni ne koraa da. Deɛ manya aduru koraa mennim akwadaa no papa. Ne papa yɛ agyapadeɛ wɔ Ghana? Oh mɛyɛ sure. Mɛyɛ sure paa. Nti mmabaawa yi wɔn de wɔn asɛm bɛda wɔn bɛtumi akɔ ne papa agyapadeɛ no? Wɔn ntumi da da koro koraa. Nti nkwadaa no bɛsu kyerɛ yɛn na yɛyɛ ne saa kyerɛ wɔn mu no. Nti nkwadaa no da ase wɔ saa ayi nti nkyerɛ na nkwadaa no kɔɔ hɔ no da no yɛ 42. 42 no na ɔsɛ dɛ momfa wo deɛ momfa mo dan na yɛma abusua no 10. Abusua no 10 no koraa na nka me nua baa yi ne bɛrima no wɔ hɔ no kurom kurom wɔn wɔ mu bi. Wɔfa ase da. Wɔfa ase no yɛfrɛ no sɛn? Maabena. Wɔba basia. Ɔba basia. Ɔsi wɔn mpene da. Ɔyɛ deɛ adwuma. Ɔnyɛ adwuma biara. Nti nkwadaa di. Papa ni wogye tum sɛ efie a yɛka ho asɛm nyinaa no. Ɛyɛ me bra no dea. Ɛyɛ okay. Me nyi ho akyinyi. Ɛna ne wɔfa ase aba aba bɛsi. Ɛna yɛ ne sɛ nti nkwadaa de kokoo sɛm bɛka ha no sɛ kokoo no deɛ mofa nto hɔ. Na abusua no tumi paa firi wɔ kokoo no mu. Me nua baa yi ɛkɔ hɔ akwa no sɛ ɔma no nkɔ hɔ. Bɛrima kuma no ɛkɔ a ɔma no nkɔ hɔ. Nti kokoo no mpanimfoɔ abusuafoɔ yɛntumi nkɔ hɔ. Na mefie no deɛ yɛwɔ tumi sɛ yɛbra no yɛ dɛn na dua. Nti mabra te aseɛ yɛfɛ no abusuafie ama. Ɛhefoɔ na gyina hɔ kyɛɛ dan no? Me ara me ne me maame ne me nuanom nkuma ɛka me ho ɛna yɛ biribiara ma nkoraa no. Wo nua no wanyɛ will wɔ ho? Dabi. Na mo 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 kyɛ dan no mo kɔgye tumi krataa firi kɔɔto ansa na mo kyɛ. Yɛnkɔgye hwee yɛde sɛ nim sɛ biribiara nsi akyiri nti no yɛma ho kwan sɛ biribiara nsi akyiri yɛwɔ faase no na ɛde problem no nyinaa ɛsɛ nkoraa no so. Pani mo gye tum sɛ ɛdan a yɛka ho asɛm nyinaa nkɔdɛɛ papa dea. Megye tum prɛko pɛ. Deɛ ɔde n'adeɛ ɔde bonkum na agye o. Megye tom, megye tom. Me masi bi, me deɛ masi, me nti nfa mma. Deɛ mepɛ na mesɛ bi a abusua nyɛ wei. Me na mepɛ. Okay, eh, nkɔmmɔ no ayɛ dɛ na ɛyɛ asɛm o. Mesɛ no mesɛ sɛ mommoa na nkwa no nsa nka ɛdan no bi. Ɛɛ nyɛ yɛ mmoa ɛyɛ ɔmo dea. Nti mo mmoa yɛ. Na deɛ akɔ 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 didi baabi no wanhwɛ kura abusua no ɛbɛhwere mo. Ɛno deɛ ɛɛ ɛwɔ mu saa nanso. Nkɔdaa yi wɔn ne mo adi ne yie kakra. Bebrebe. Wɔn nso wɔn deɛ wɔn ne mo ntwe ne tan. Ɛman baako. Na mmom Saa efie na dan no dɔɔso no deɛ wɔn gye na wɔn nso de abɔ wɔn bra. Baako na wɔde ɛɛ ɔbaa no fa ɛyi no wɔn maame na fa no ɛne wɔn nyina sa ho ɛso nso so saa nso so saa bata ne deɛ nkɔ hɔ pii. Ah hɔ deɛ sɛ ɔno ɔte awadeɛ no ase. Ɔne ne mma ɛne ɔwɔ hɔ nti wɔn mma kora nka nkora wɔn. Ah nti wɔn ɛhɔ koraa deɛ menka nkɔ hɔ. Yɛn nkɔ hɔ. Ɛhɔ no dɔ dodo ɛhɔ yɛn nka nkɔ hɔ. Na me mente aseɛ sɛ. Ɛɛ maa bena no agye obi papa agyapadeɛ abɔ soɔ no, ɛhɔ no na me mente aseɛ. Wode ɛtwɛn na yɛ ne togbe ahaban kɛkɛ azegbiligbo sonkaluka guka from Benin yɛne no ntwetwe nkɔmmɔ ɛɛ sima du so mmra seeseeseesei yɛne togbe nkɔtwetwe nkɔmmɔ mmra seesei a na togbe ahaban kɛkɛ ne ho ayɛ fɛ papapapapapa. Ah, Togbe deɛ, ɔno no ntaade no sɛdeɛ wɔsi pam no no, ɔno ankasa ne ba na ɛpam. Ahoɔfɛ deɛ, silver silver, good wa good. Togbe, ɛɛ, ewiase kwatere kwa so ɔbɛma ntoma a na watie ne din. Nti na Togbe se bra bɛfa n'adamfo. Wohwɛ n'ahofa koraa no a. Osi kwatere kwa. Ɔsɛ ɔbɛma ntoma a. Sɛ wotie ne din. Eh, Togbe ne adɔtwe osua twi no. Eh. Pa nipa me mo akɔ aba. Yo, pakyɛ mo ho te sɛn? Kama, kama paa. Yo, ɛde ame ase ɛne adwuma paa mo yɛ. Eh, yɛ, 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 yɛkae Nyankopɔn a, yɛbɛkae mo. Ɛsiane sɛ adwuma a wɔyɛ yi, eh, ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa. Nti ɛdu baabi na sɛ obi nni mu a, na obi kyerɛ. Nti yɛda mo ase. Adaadaa ɛne ɛtorɔ ɛne gyidie no, wasa. Ɛno nti na biribiara kɔyɛ kasa bebree. Agyidie ne adaadaa adɔɔso. Nti ɛyɛ a na ɛyɛ me ya sɛ yɛ a yɛyɛ apanin a yɛnim fam no, fragadafoɔ aba bɛfa nneɛma bebree de fira. Nti ɛma na yɛtena ase wɔ baabi di a na sɛ nkurɔfoɔ hu yɛ a, wɔnhu sɛ yɛ na ɛyɛ ne papapa. Nti wɔn fi sɛ yɛ na yɛn nso yɛyɛ nipa bɔne because anipa bɔne no wɔn adɔso kyɛn yɛ a yɛyɛ papa no. Nti no mɛsrɛ mo, ɛyɛ a nneɛma bi wɔ hɔ a mo momfa de berɛ yɛ na yɛ mo ntɛse yɛ, mo invite yɛ na amanfoɔ wɔn hu sɛ yɛyɛ anipa kɛseɛ ɛwɔ kurom ha a wɔn bɛhu. Mekyia atiefoɔ no nyinaa. Me din yɛfrɛ me Tɔgbe Ahaban Kɛkɛ Azibirigbo Sonkalu Kagoka from Dahomey, Benin. Meda mo ase. Na okay, eh, wotie sɛ ne tokwe bɔ ne din no a, eh, Benin no, ɛnyɛ kuro ketewa. Na yɛka eh, ahabansɛm deɛ a, woyi Benin firi mu a, ɛnyɛ yie. Togbe yɛn nkɔmmɔ twetwee no. Ɛnnɛ, ewiase no, woyi bammɔ firi Togo aba kɛkɛ adwuma mu a, ɛnyɛ yie. Ɛfiri sɛ, wowɔ hɔ a, ɛwɔ sɛ ɔbɔ ho ban. Togo, adɛn nti na obi wɔ hɔ a, eh, wawo ne mma yɛ adefoɔ paa. Nso ɛbɛduru baabi no na nsa, ɛbɛduru baabi no na eh, nnubɔne na asɛe nipa no. Togo, ɛno no yɛ ana eh, sunsum bi ɛta akyire anaasɛ nipa no ankasa abrabɔ ɔno ara na ɛyɛ ne ho saa? Oh, sɛ eh, mepɛ sɛ mɛma no atiefoɔ bɛte aseɛ sɛ, ɛne ahwɛfoɔ no sɛ, awiase, wopɛ sɛ wobɛkɔ Accra, anaasɛ wopɛ sɛ wobɛkɔ Togo, anaasɛ wopɛ sɛ wobɛkɔ Benin, anaasɛ Burkina, anaasɛ aburokyire a, paebɔ a wo maame bɛtumi aka aka wo ho no, ɛno na ɛyɛ te sɛ wobɛkɔ bɔkɔɔ. Wokɔ nso a, wobɛnya adwuma pa na woanya sika pa de ba fie. Wɔnnim sɛ ade bɔne bi bɛde w'akyi akɔ no, wɔnnim. Nti no, ɛno nti na mpanimfoɔ, tam no a yɛdeɛ yɛba wiase no, wobɛyɛ biribi a, Mpanimfoɔ bɛka sɛ, Yɛnhwehwɛ mu asa. Sɛ wokɔdu a, deɛ na ɛbɛsi? Deɛ na ɛbɛba? Ndɛ, yɛsɔre a yɛsɛ o, obiara nkata ne ne. Na yɛto anwom saa na yɛbɔ mpaeɛ. Nso no, yɛwɔ biribi a yɛde nyansa de yɛ. Nti biribi a wobɛde wo nyansa ade yɛɛ no, yɛmfa paebɔ de yɛ. Nti sɛdeɛ woka yi, before anipa bɛtumi awo akɔda baako ade ba wiase a, Me nua, ɛnyɛ asɛm ketewa o. Hwɛ sɛdeɛ ɔba bebree aba bɛgu kuro mu sei. Before wobɛtumi akɔ akɔpɛ ɔba baako na kyerɛ sɛ ɔbɛtumi ade w'akyi awo akɔda baako ma wo sei deɛ, ɛnyɛ asɛm ketewa. Nso no, wobɛbrɛ saa na ɔbaa no ate aseɛ. Nti no, akɔda baako mmienu mmiɛnsa no a wɔn wuiɛ no, a ɛbɛtumi aba bɛbɔ bra daakye na mo nso bɛtumi adi yie no, na ade bɔne bi ɔdi mamefoɔ no kyi anaasɛ papafoɔ no kyi a, ɛno na ɛtumi fɛte akɔdaa no. Ɛno nti na ɛyɛ na wotumi hu akɔdaa bebree a wɔtumi dane ayɛ nsanom, wɔtumi dane ayɛ koke, wɔtumi dane ayɛ nneɛma basabasa. Because yɛka sɛ, okay, yɛwɔ mu a, Yɛntwa yɛ foto ade to hɔ. Saa na Nyankopɔn kaeɛ. Sɛ yɛba wiase a, woyɛ bɛɛma anaasɛ woyɛ ɔbaa, woba wiase a, ɛyɛ dɛn ara fa so akɔ akɔpɛ wo foto baako mmienu bi ade ato hɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛkɔgya wo kwan wɔ cemetery a, yɛnyɛ dɛn, yɛba fie a, yɛbɛhu wo foto no. Wo foto no na ɛyɛ wo ba. Pakyɛ wote deɛ meka no ase? Yes, wo foto no, ɛno ɛna ɛyɛ wo ba. Mm. Wo so wote hɔ yi, akɔda no nso a wo so wowuiɛ no, ade bɔne bi a ɔtumi di akɔda no akyi no, ama na akɔda bebree aba bɛyɛ basaa. Nti ɛma na nnipa bebree nu ne ho. Mamefoɔ bebree nu ne ho, papafoɔ bebree nu ne ho sɛ waware ɛna wakɔda asa na n'asetena mu ɔte sei. Ɛbɛyɛ ɛɛ 10 years ne na madamfo baako na ɔhyia ɔbaa baako sɛ okay, ɔpɛ no ɛwɔ Ghana ha o. Ɛna me mehwɛɛ na mesi no sɛ ɔbaa no sɛbi wotumi nwale wei, wowale wei a ɛmboa wo. Ɛna so ɔbaa no ne ho yɛ ne fɛ, ɛna mesi yɛnhwɛ wɔ hɔ, yɛhwɛ daakye. Nti ɔhɔ no mehu no bio, ɔmba me hɔ bio. Ɛna mesi okay. Nti akyire ɛna ɛtɛki bɛyɛ 5 years ɛna mɛba mɛsa ahyia no bio ɛwɔ baabi ɛyie bi ase. Ah, papa, ati sɛn o? Ɔbaa no ne ho yɛ ɔsɛ o, waware ɔbaa no nso no, ɔware ɔbaa no nso so no, akɔda first one na ɔwuyɛ no, akɔda no wadane a n'ani ayɛ dɛn afra. Nti ɔmo ayɛ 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 still n'ani afra. Nti baako no nso so a ɔsan waka ho no nso so no ndɛ akɔda no tumi nsɔre, ɔtumi nkasa. Ɛna mɛ si okay sɛ osi ɔbaa no ne ho yɛ ɔfɛ nso no ɛnti saa. Nti no awiase a yɛwɔ yi, mmea akasa a mɛwɔ ha yi, me nua baako kɔhwɛ ne yere a ne yere no ɛyɛ na yɛtɔ wei na ɛyɛ na yɛtwe no, ɛno na yɛtɔ maa no. Ɛna ɔbaa no tumi tim yɛ obi na ɛtumi nua aduane ma no, obi na ɛtumi dware ama no nso no, bɛrima no si ɔpɛ sɛ ɔne no bɛbɔ bra. Nti brabɔ no deɛ, wobɛbɔ bra a ɛyɛ nyansa. Nti sɛdeɛ woka yi, papafoɔ bebree ne maamefoɔ bebree, ɔmu wɔ akɔda kama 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 kama, akɔda no anya bɛyɛ 30 years anaasɛ 25 years nso still ɔmu nyi adwuma biara sɛ ɔbɛtumi ayɛ a ahwɛ ɔmo maame ne mu papa. Nti mɛsrɛ tiefoɔ ne na sɛ yɛba sɛ okay, yɛbɛba bɛ support ɔmo a ɔmo brɛ, ɔmo a kyɛ sɛ ɛhaw kɛseɛ ada ɔmo so ɛwɔ fie afa yareɛ kwan no so. Yɛka sɛ yareɛ kwan no so a, sika yareɛ nso so wɔ hɔ, ɛna ɛsan wɔ yareɛ nkasa wɔ hɔ, ɛna ɛsan wɔ nipa a sɛbi ɔba ne nyinaa no ɔmo nyɛ papa, ɔmo nyinaa ayɛ basa, ɛno nso ɛyɛ yareɛ kɛseɛ ɛma na nkurɔfoɔ bebree wu. Te sɛ deɛ woka yi, sɛ obi te yɛn ho nka se na sɛ nipa no sɛ ɔnya gyidie na sɛ ɔtumi ba a, because me metumi mfɔ so obi sɛ nipa no ɔmbra. Nti nipa no tumi ba deɛ a, yɛwɔ kwan a yɛbɛtumi afa so a yɛbɛtumi ahwɛ no na ne ho bɛtumi ayɛ den atɔ no. But deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ me nwanwa ne sɛ nipa bebree ɛwɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔbɛnya sika kɛseɛ ado ti ne ho asa na ɔbɛtumi aba bɛho tɔbi ahama nkeke no. Ɛyɛ saa, woba wiase a wosii before wobɛkɔ akɔtɔ asase a na wakɔ akɔtɔ sɛmɛte ade to hɔ asa na wobɛkɔ akɔtɔ asase. Wate bi da? Yes. Wote braba bɛfa madamfo, mene wobɛdi nkɔbɔ nkɔbɔdeɛ mu no, ka kyerɛ wohu ɔbaa sese ara na sɛ o ohu yɛ me fɛ o, ma memfa w'adamfo a adamfo fa no, ɛno ɛna ɛtumi de biribi papa ade ba fie. Nti mesrɛ mo Ghanafoɔ, ɔmo a mobrɛ, ɔmo a mowɔ sika nso a mopɛ sɛ mopɛ protection, obiara ndi m'akyi hwɛ na yɛ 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 yɛ. Ɔmena sɛ matoa so yɛn na Togo yɛ na nansa nnwuma bi ha no, nnwuma bi ha Togo paa o, sɛ wɔnim sunsum mu asɛm na ɛduru baabi na wɔka sɛ mommra na mommɛbɔ mo ho ban a, gye sɛ gye nsɛm wie ansa na moatu anammɔn. Da bi yɛnyɛ ne saa. Ɔmena sɛ mo Ɔfo so sɛ ewiase no deɛ ɛka no sɛ wonim biribi na sɛ nipa no woka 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 na sɛ wɔmfie a yɛana na ɔden. Yɛ na ɛya. Ɔfo so sɛ duru mmerɛ bi no akɔto sɛ obi awu na ahwɛ nipa no picture te sɛ deɛ Togo kan ɛsi hɔ na ahwɛ before ne after na kɔɛ de wei asi adeda no na ahwɛ pa sɛ ah, to ɔbaa kamakama na bɛrima kamakama sei na owuo de ne kɔ. Yɛkɔ wuo no mu a, wobɛhwɛ na adeɛ ketewa bi te sɛ deɛ Togo te a wɔka yi yɛ a ɔmo yɛ sɛbi anihafoɔ yɛ ɔmo yɛ aso, ɔmo sisi wɔn aso. Asobrakyeɛ no. Sobrakyeɛ na ama maame bi ne mma nyinaa sɛn. Ɛna me ne wo kasa yi, efie bi mu abɔ na ano yɛ maame bi bɛtena sɛ wɔbɛkae a, maame no sɛ ɔdi kan wo mmamu bɛyɛ nsia sɛnson, wɔn mu nyinaa wui. Ah, maame na ɔso ɔsom na nsuo no. Wɔso wɔn nyinaa wui na maame no sɛ wɔtena ase no ho sɛ me. Mɛtu anammɔn. Na maame no tu anammɔn. Nti maame no baabi a ɔte no, ɔno n'ayi ne sɛ ɔno deɛ baabi ɔkɔsomeeɛ a sɛbe bosom no anaasɛ ɔsrɛeɛ maa sɛbe Nyame faa saa tumi no so maa no nyaa mma no. Ɛnnɛ mma a wɔnyaa wɔn no, wɔanya mma bɛyɛ nson asɛ nwɔtwe. Mma no nyinaa gu aburokyire. Maame no antena ase. Mhm. Ɛnnɛ obi te Suamedwam ha. Yɛ maame bi te Suamedwam ha. Deɛ wɔpɛ yɛ sɛ sika. Ampa sika wopɛ ɛyɛ. Nea emu sɛ sɛ saa sika no, wo mma no a wawo wɔn no, sɛ daakye wonni hɔ a, wɔn wɔ sika no a wɔpɛ wode kɔma wɔn. Mm. Ne mma no nyinaa yɛ basaa nso no ɔsɔre a ɔte ha. Obi wɔ aburokyire, obi wɔ sika. Ne mma a wawo wɔn nyinaa yɛ basaa, cocaine nom, wii nom, nsa nom. Ɛnso ɛnyɛ kwa. Ɛnyɛ kwa. Ɔfɔ so maame ka sɛm kyerɛ yɛne abibifoɔ ho. Yɛwɔ problem o. Da biara na meka sɛ ɛduru mmerɛ bi wɔ na Togo bɛtena no wɔ kasa sɛ ya. Sɛ woanhwɛ yie a wonte n'ase da. Yɛwɔ problem. Wankasa check ho hwɛ hwɛ fie a wofiri mu. Nneɛma bi a ɛkɔ soɔ nti saa na ɛteɛ. Efie bi wɔ hɔ na sika wom. Nso nipa wu a na ewu nso sika wɔ fie hɔ. Mm. Efie bi wɔ hɔ sika wom nso ni ɔmo ni nipa. Ofosuo, obi wɔ hɔ nso a animuonyamfoɔ wɔ fie, yɛahwɛ da wo wɔn kama, wohu wɔn ade wɔn duru baabi a animuonyamfoɔ ni. Ofosuo, mesi busa no ten cedis, ɔnnya ma wo. Bua ne namfofoɔ nyinaa te sɛ deɛ Togo ka yi, ne namfofoɔ nyinaa yɛ yie. Obi wɔ hɔ a, sɛbe ne namfoɔ kɔ ɔne wɔn nam no, wɔn wɔ animuonyam kyɛn saa namfoɔ no. Nso yɛduru baabi ne yɛkɔtɔ biribi a, kyerɛ sɛ yɛsa masa, yɛsa masa. Saa nipa nso abɔ degree o. Deɛ ɛpɛ sɛ yɛka nyinaa ne sɛ, ewiase no ɛnna hɔ kwa. Nti wote wiase no sɛ wonya obi a wɔnim fam, nim wiase na wɔbɛtena ne wɔkasa a, ɛntena hɔ kwa. Da bi a ɔtɔ gua sɛ wobɛtena hɔ, nipa na wɔbɛku no, wɔn ara ba wɔbɛdi anim akɔ akɔtɔ adaka wɔ Fante New Town. Na yɛwie a, yɛsu nso a, wɔsɛ ɛso bi. Yɛrekɔsie wo nso a, ɔde ne nsa gu ne ti, Me ne wo bɛkɔ o, me ne wo bɛkɔ o, hwete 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 sam ne yɛakɔsie o, na ɔsere wɔ ne tirim, na wo mma ɛsa. Tu anamɔn, special woyɛ bɛrima, bɛrima deɛ wote hɔ ntena hɔ kwa. Togo sɛ wodeɛ nka nkyerɛ sɛ pa onyame o, Togo sɛ som onyame because ɔno ɔsom nyame, som onyame. Nanso asase so ha deɛ, Togo sɛ wɔmpere mma obi, bronsam nsɛe wo da. Nanso wɔmma wo fie mmɛpa wo kyɛw. Agye sɛ Togo aba. Agye sɛ Togo aba kɛkɛ. Ɛno nti na wɔte ha. Yɛde Togo namba no rebɛto dwa. Bɔ mmɔden bɔ mmɔden na frɛ saa namba no na ɔde kɔ papa yi hɔ ne no nkɔtena ase. Wɔse bɛfa no adamfoɔ kɛkɛ. Ɔnkaa sɛ sɛbe mprɛ wɔse wo deɛ wonni sika koraa bra bɛka w'asɛm kyerɛ no. Tietietie. Nanso nipa bi te hɔ wanya sika Deɛ ɛka nyinaa ɔsɛ oo mo boa hwee ni baabi a maame nka asɛm kyerɛ wo hwɛ wo nkurɔfoɔ a na ɔne wɔn te wo mma a ɔne wɔn te wo nuanom ɔma wu kɔ busa sɛ ɛyɛ kwa wo de tena ase din busa sɛ ɛyɛ kwa yɛn nana no na wɔn nyini kodu mfie bebree obi sɛbe ne mma anyina yɛ frɔmfrɔmfrɔmfrɔm ɛnso wɔnka nkyerɛ sɛ wɔkɔɔ baabi but ɔne wo te ɔbɛka asere ayɛ biribiara nanso wakɔ baabi de ne mma ayɛ dɛn akɔ akɔgya Wontumi nkɔ ne mma ho da. Wo nko ara deɛ ɔma wuo ara na ewuo. Woware ɛnyɛ yie. Wokɔ awadeɛ na ɛde waba abɛsi hɔ. Bɛrima wade, ɔkɔɔ yɛ ade keteketekete na ne yere apam no. Wokaa sɛ ɛyɛ kwa. Ɛdeɛn na woyi afa ho? Ɛna mese o, aduane wɔ fie, biribiara wɔ fie, yɛyɛ biribi ama no. Ɛse hɛ, yɛnyɛ saa o, yɛnyɛ ne saa o. Kɔ, Samina bi wɔ hɔ nti kɔ dware na wo ne ɔbaa no ɔmo ɔmo nwura inside na Nyame boa na sɛ adeɛ akye a, ano ano no, finish. Ɛbɛba abɛyɛ wo deɛ for forever. Saa na me mɛtumi yɛ a me yere because me papa ne yere no ne yere no ɔmo yɛ baako baako 37 a no nko ara ne yere ndɛ nkurɔfoɔ bebree nim sɛ sika ɛna yɛtumi de ware ɔbaa nso ɛnyɛ saa ɔbaa deɛ wonya no a na wapɛ kwan bi so asɛte ade to hɔ saa nso so na ɔbaa bi nso so ɔkɔhyia bɛrima bi nso so a ɛno nso tumi fa no simple saa. Nti na ɛyi furufuru nso so wɔ kuro mu na ɛtumi gyi bɛma no afiri wɔn ne nsam. Nti awiase sɛbi sɛbi mi ɛɛ tam biara no ɛyɛ na mɛtumi dwene ho sɛ sɛdeɛ wopɛ no wodeɛ tena ase saa obi amfɔɔ soɔ. Ndeɛ wodeɛ tena ase saa. Yɛwɔ nipa bebree wɔ hɔ a ɔyɛ adwuma paa ndɛ ne sika ne na ahye ɔtetɛ. Nso no n'adwen ba so sɛ ah maame nkɔfa papa tɔgbe ahaban kɛkɛ maame nkɔfa n'adamfoɔ. Mm. So ti mɛsrɛ tiefoɔ ne nyinaa sɛ ɛɛ adeɛ a yɛfrɛ no protection a mɛtumi ka ne ho asɛm no mantena ase ɛnyɛ tam ntɔkwa seɛ no ɛnyɛ saa tam na ɛtɔ toɔ. Mm. Nti no ɛɛ protection no ɔn sɛ sɛdeɛ yɛtumi yɛ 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 yɛpɛ sɛ yɛbɛto aba ɛyi ɛɛ December yɛ yi. Mm. Adwuma a protection no tumi yɛ ne sɛ Sɛbi, a nipa no yi tuo koraa sɛ ɔbɛtumi ato tuo ade ku okura po a, na sɛ wowɔ protection a, protection no, no ankasa no a, nipa no ankasa bɛwerɛ fi sɛ ɛtuo yɛ dɛn? Ɛwɔ ne ho. Ɔwɔ ne ho. Yes! Ɛno na ɛkyerɛ sɛ woyɛ bɛrima. Me tɔgbe ahaban kɛkɛ. Me, me, me bɛtumi atoa so ayɛ yie sei, na me bɛgyae me ho ama nipa dasani, na nipa dasani bɛba bɛku me, anaasɛ bɛba bɛku me ba, anaasɛ bɛba bɛsɛ me. Dabi! Me adeɛ baako adeɛ baako a m'anim sɛ obiara bɛwu obiara bɛwu but obiara bɛsɛe deɛ Nyankopɔn deɛ wantwerɛ saa ɛdin no aka obiara ho ɛwɔ wiase. Anokwasɛm. Nti mɛsrɛ tiefoɔ no nyinaa sɛ ɛnkyɛ biara yɛbɛdi buronya mɛsrɛ mo mɛpa mo kyɛw mɛsrɛ mo mɛpa mo kyɛw wohwehwɛ me ɛwɔ Kumasi ha na wonnya me a wowɔ Accra deɛ wobɛtumi aba Accra agye kotoku America down me ne yɛnnante Yɛnnante na monhwɛ adeɛ. Yɛnnante na monhwɛ adeɛ. Ɔho. Nti no, yɛ a yɛyɛ nipa no, yɛpɛ sɛ biribi bɛsi asa na yɛbɛtumi ato anamo. Nti mɛsrɛ wɔn no nyinaa, wo a wotumi yare, yareɛ na ɛtumi taake wo, ahokyere a wowɔ mu no nyinaa no, yɛ na ɛbɛtumi aboa wo. Tɔgbe ahomɛ kɛkɛ na ɛbɛtumi aboa wo. Nti sɛ wosɔre, sɔre, mɛsrɛ wo, sɔre, pɛ kaa sika na waba, aba bɛhwɛ adeɛ. Meda ase. Nɔmba no a wofrɛ me a wobɛtumi anya Tɔgbe Ahaban Kɛkɛ 24 hours no yɛ 0244. 0244. 48. 48. 47. 47. 47. 47. 0244. 0244. 48. 48. 47. 47. 47. 47. Ɛna 0244. 0244. 50. 50. 66. 66. 20. 20. 0244. 0244. 50. 50. 66. 66. 20. 20. Ɛna 0244. 0244. 50. 50. 60. 60. 32. 32. Ndɛ ɛyɛ dwoada. Ɛna Nyankopɔn bua deɛ a akyena ɛyɛ brada. Fiti akyena to Friday. Mepɛ sɛ wo a wo yare a yareɛ ha wo no bra yɛbɛhwɛ wo mo free. Okay. No sika yɛbɛhwɛ obi a free a ɛyɛ yareɛ na meka. Nti bɛpɛ sɛ mbɛfa nɔmba no de to dwa na kyerɛ sɛ wofrɛ saa nɔmba no a yɛbɛho sɛ okay ɛhɔ ɛna wotumi fa so baeɛ. Nɔmba no yɛ 0244. 0244. Wei memfa de to dwa da. 0244. 0244. 85. 85. 03. 03. 11. 11. 0244. 0244. 85. 85. 03. 03. 11. 11. Sɛ wowɔ gyidie sɛ yareɛ ɛwɔ wo ho ɛna wo fiefoɔ no ɛtumi de yareɛ de hyɛ wo ho, ɛbia na ɛyɛ wo ba, ɛbia na ɛyɛ wo yere, ɛbia na ɛyɛ wo sister, ka sɛ kita saa nɔmba no na wotumi ba deɛ a, yɛbɛhwɛ wo free. Okay. Mɛda mo ase. Okay. Nyankopɔn ɔnhwɛ obiara so. Nyankopɔn boa nso so a, mɛwɔ hɔ ama wɔn nyinaa. Ɛnyɛ adeɛ a tɔgbɛ ahaban kɛkɛ, me bɛtumi ayare ada hɔ na yɛbɛ ɛnkɔsi da a anipa dasani bɛtumi aba bɛsrɛ mi. Last bi a mɛfa labour ɛna ɛɛ ɛyi ɛmo a motɔ fundaka no, ɔmo si adwa no nyɛ. Sɛ mo sɛ dwa no nyɛ deɛ wo akasa wo te fie na sɛ wogyae wɔ ho a sɛ saa nkurɔfoɔ no wofrɛ wo ɛwɔ hɔ. Mɛda ase menkasa bio. Okay. Bye bye. Yɛne Togo Ahaban kɛkɛ ɛna twetwe nkɔmmɔ no. Ɛyɛ bammɔ paa deɛ a, sɛ yɛ bammɔ paa deɛ a, agye sɛ Togo Ahaban kɛkɛ o. Sɛ ɔbɛbɔ ho ban paa, agye wo ho afiri abonsamfoɔ nsa abayifoɔ nsam no, ɔdɔfoɔ yɛnkɔ Togo Ahaban kɛkɛ hɔ. Wɔwɔ Bomfa. Na wofa afigyaase kaa no a, wobɛsi wobɛsi wɔ hospital junction, Bomfa hospital junction. Mma no yɛbobɔ yɛ no nyinaa no, eh, wofrɛ Togbe a, ɔbɛma nkɔdaa no aba aba bɛfa wo. Adeɛ bi a dane akwansideɛ biara no, Togbe ahaba kɛkɛ. Ɔbɛpae afiri wo so na afa ahodie ne ɔgyeɛ nso ayɛ wo dea, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Wei ne Sompa Asɛmpa Nipa de Asantema Ghana man agye atom asisi sɛ mapo mente me ho ase. Ɛno na ade bɛda yɛ ya ne apɛ no poma siberɛ na yɛde ama wo kama kama kama. Ɛɛ abusua a Yɛ papa a wanya ne baabi korɔ ofiri mu no ne nua a ɔdi ɔyɛ abusua panin na ɛkasaeɛ no na nsɛm no awerɛho na me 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 papa agyapadeɛ wɔregye abɔ so yɛmusa sɛ na wo so a wɔregye abɔ so no papa agyapadeɛ nkwadaa bɛtumi aba ho bi anaa sɛ wa memo akɔ aba baatampa biribi abɔkɔɔ deɛ ne yɛfrɛ wo sɛn Mepakyɛw me din de Ama Fate. Ama Fate. Mepakyɛw. Mm. Maame, mewɔ gyidie kɛseɛ sɛ wo ba yi wo ne wɔn nni asɛm. Mepakyɛw daabi. Maame, na nsɛm a nkwadaa yi aka yi, ɛɛ nkwadaa yi kefie yi ka mo nya mu nfa ma wɔn ɛ. Anyɛ saa yɛkɔɛ ne yɛsi yɛkɔyɛ twema mentwe a dan no bebree bɛfifiri mu nso o. Na nsɛm a wɔn ka mpo koraa no, wonim ho deɛ. Mepakyɛw o. Nkwadaa no, yɛne wɔn nte ne bɔne. Yɛn mmom deɛ, yɛn akoma mu no, yɛyi bi de ama wɔn, ama wɔn ate aseɛ ama wɔatutu nsa. Nti nkwadaa no ankasa deɛ, yɛne wɔn nni problem biara. Na me sista ba ɛna akɔyɛ sɛ nkwadaa no wɔkɔ fie hɔ a wɔne no reyɛ aprapre. Yɛɛyɛ me sister panin a yɛ a wafiri mu ne ba. Nti me mmom deɛ, nkwadaa no me ne wɔn nni asɛm biara. Ɛna me nua kumaa no nso so ɔka me ho no, ɔno nso so ne nkwadaa no nni asɛm biara. Yɛ deɛ yɛn yɛapene so ama wɔn, ama wɔn atu so nsa. Nti yɛne wɔn nni problem biara. Seesei no, na kyerɛ sɛ baabi a nkwadaa yi so wɔn pɛ yi, ɛhefo nsa na ekura mu a wɔn mma nkwadaa yi wɔn nyɛ wɔn asomdwoe? Mepakyɛw, me sista panyin a wafiri mu no, ne ba. Na seesei ara no, ne ba no a wɔyɛ saa no, ɛna midii kan bisaeɛ no, na ɔno ne papa wɔ he? Na ne papa agyapadeɛ wɔ he? Mpo mpo ɔno ne maame agyapadeɛ nkwadaa yi bɛtumi aba ho anaa? Hmm. Mepakyɛw, ɛno deɛ, nkwadaa no ntumi mma ho. Na adeɛ wɔn bɛtumi akɔ ho. Gye sɛ wɔn papa deɛ no ara na wɔbɛtumi akɔ ho. Mente aseɛ. Enti abusua no gye gyinasie bɛn na mo asie sɛ deɛ akwadaa no ɛyɛ no ɛnyɛ? Ɛna hwan hwan na hwan hwan kotonkrane na akwadaa no wakɔgye ago so ɛna kooko ɔma mo nkɔ. Abusua no ankasa no deɛn na moyɛ de afa ho? Abusua no ankasa no deɛ ɛne me ne me maame ne me nuanom a wɔwɔ fie yɛagyina biribiara akwadaa no koraa yɛfrɛ no koraa wɔma. Yɛfrɛ no fie koraa sɛ ɔmmra fie a, wɔmma. Nti deɛ mɛka ara ne sɛ, me mma yi de abɛdaa mo yi deɛ, mobɛka me ho ne me nuabaa ne abusua no ho, ne kwan sɛ mode akwadaa no fa so ne mma no nyɛ baabi da. Moaboa yɛn. Na kyerɛ sɛ abusua no deɛ, with all means, moayɛ mo afam deɛ biara. Obiara A to Z. Obiara nni problem. Moayɛ mo afam deɛ biara. Biribiara. Na papa a wanya ne baabi kɔ no, ne wɔfaase na ɛyɛ saa adeɛ no. Ne wɔfaase ɔbaa baako pɛ. Na wɔnim sɛ saa wɔfaasesɛm no yɛtwitwa mu wɔ Asanteman mu ha ɛne Ghana ha. Mo adaworoma, sɛdeɛ moaboa abusua boa mma no nti na ɛnnɛ anwummerɛ yi yɛafiri ɔfã yi so aduru ha. Kyerɛ sɛ ɛna na wɔsi yɛfrɛ no sɛn? Maabena. Fa din no bi ka ho. Deɛ menim ara ne m'abra no a. Louisa Opoku Adade. Louisa Opoku Adade. Ɔpa din so ɛsɔ ne din so. Ah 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 ah. Eduru baabi a sɛ wodwene nneɛma bi mu a wonte ase o. Ɛyɛ meyɛ koraa kakra no sɛ saa da yɛ kan ma yɛbɛka ho asɛm yi koraa yi. M'abra ne ba awɔ me nua kumaa no sɛ kae koraa nnɛ koraa yɛka ho asɛm wɔ police station a yɛnwie koraa. Ɔwɔ no sɛ kanyɛ nyame a na ɛwɔ ne ha anka wowui. Ɛwɔ dan no ho. Efie no ho. Ɛnnɛ, ɛnnɛ. Meba ha anɔpa bi bɛyɛ 12 no, a yɛ maa me time sɛ anadwo 8 no ɛna yɛbɛba no. Na me san akɔ solve saa problem no wɔ police station. A yɛwie, yɛnwie koraa. Na okay, ɛɛ pɛ ne yɛbɛda ase ɛyɛ brɛ no. Ɛno ti ɛɛ abusua no agye pene sɛ wɔn deɛ wɔn nsa nnim. Na ababaawa bi a yɛfrɛ no Maabena Louisa, ɔno ɛna Awurade Nyankopɔn yɛnya abɛtwa paa. Wɔn no asɛm a. Oh, fosuo. Akwasi di asɛm a. Pɛ sɛ meka ne sɛ, ɛm sɛ yɛka daadaa ba kokofuo na sɛ ɛno no yɛ afirim. Ɛɛ kokofuo no deɛ. Ɛyɛ afirim kyerɛ sɛ. Maabena no wannɔ ampam. Ɔnnim ɛkwan a ɛfaa so a kookoofuo no adidie baa ho. Nti sɛ. Kookoo no wɔ fa he? Pakyɛ kookoo no wɔ ɔfe so ɛɛ Anyirisusu kwan bi da hɔ. Ɛbɛyɛ how many acres? Ɛso paa. Ɛboro 20 acres koraa ɛso paa ɛso papapapapa. Nti ɔno nko ara na agye abɔ so? Ɔno nko ara. Na deɛ na abusua no yɛ? Abusua pa nie yi. Ɔno nko afa. Ɛna nokorɛ so ɛwɔ mu ne sɛ, ɛsɛ obiara ntumi nka n'asɛm. Obiara bɛka asɛm pɛ nipa bɛka n'asɛm. Saa na teɛ. So, na yɛbɛhwɛ ama wo obi a w'ani di ho. Eti kokoo no kɔdi ne hɔ ɛbɛdi mfie bɛyɛ sɛn? Kokoo no akyɛ. 20 acres. Wadi akyɛ paa. Wadi papapapa. Afei na akɔdi maa bra no. Te sɛ ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ kookoo no yɛ ne maame dea anaa? Saa na ɔpɛ sɛ ɔkyerɛ. Na anaasɛ kookoo no na ɛho abakɔsɛm maa bra no ɔbɛtumi aka? Ɔntumi nka. Menni gyidie. Ɔmono Asamoah. Ya, na yɛnkɔ. Mepɛ sɛ mebisa sɛ, wo sɛ yɛreka a yɛreka yi, abusuapanin bɛtena aseɛ no, sɛ dan no ho asɛm no, kookoo no asɛm bɛn na ɔsɛm deɛ yɛmfa nto hɔ ansa. Mepɛ sɛ mebisa abusuapanin sɛ kookoo no, ɛyɛ papa yi, nkɔyɛ papa dea, anaa ɛyɛ abusua dea? Deɛ mepɛ sɛ mehu Pɛ nipa yɛ ntie o. Meda wo ase. Kookoo no yɛ yɛ maame ne ne kɔ awareɛ ɛna ɔkɔ woo mma no ɛna wɔn papa de maa yɛ maame no ɛna ɛkɔ due ɛɛ me nua panyin ne onuanom so ɛna wɔn nyinaa asa. Ne kɔn mu koraa san no nka me nua kumaa yi ɔbaa yi ɔno ne kumaa yɛ kaa kyerɛ ɔte sɛ wei ɛna kɛse take in charge maa bra no se ɔmo no nko na ɔmo fada a ɔmo nka ɔmo maame no ɛne ne ɛne ne wɔfa no ho wei mo papa no ho no nti no mm. wafa ɔde ntete mu ba nti wapa ɔtete mu awie ɛna ɔno nso ate aseɛ ama no sɛ bere bere ama ama nneɛma ɔtwe ne ho. Wɔn na ɛbɛkyerɛ aseɛ. Wakyerɛ ase nsɛ wɔbɛkyerɛ ase wakyerɛ ase nti abusuapanyin esi ayi yɛ ayi no koraa wie no nsa koraa no ɔmma kwa ma wɔn ntu ngu sɛ wɔn deɛ wɔn maame adeɛ anaa wɔde ne wɔfa adeɛ daabi owie koraa recording bi wɔyɛ maa yɛ koraa ma me nua no sɛnde maa me nsɛ wɔ me phone akyire nka mɛbɔ ama ma tie bi ma ɔhunu sɛ akora no yɛn na yɛ yɛapere so biara nti deɛ mane ka no yɛ okay uh, producers yɛ ama abena no monto mo nsamfrɛ no ɔmono asɛm Ofosu ɔho meda ase sɛ abusuapɛn na clear hɔ ama because ɔna mente nneɛma bi ase na ɔse kɔto sakrama si apata so na nipa ne fo no eh, ma mo se yɛfrɛ no sɛ ma abena no eh, ma abena no asɛm no ayɛ ka no Nkwadaa yi, I think sɛ debia na meka sɛ wo wiase, woba wiase na wo na nkwadaa no ebi yɛ katakata a, yɛ a na ɛyɛ. Sɛ wowo mma bɛyɛ ten na emu bɛyɛ mmiɛnsa, hmm, sɛ bɛmpere adwuma sɛ nkurɔfoɔ ade yei, wɔn ni ntampee hye. Kae obi a ɔbɔɔ no kookoo guu hɔ na maame yi sɛ ɛbɛ yie ɛɛ ne mma yi obiara kɔ kɔ afuo no kookoo no aso paa na wɔn ate kookoo no agu hɔ no na saman no aba hɔ na wɔn abɔ na wɔn adwane agya kookoo no hɔ na kookoo no asɛe na ne ba baako firi akwantuom baeɛ na ɔbɛteɛ na ɔsɛ me mɛkɔ afuo mu mɛkɔ akɔyɛ kookoo no to kookoo no bere a wɔteeɛ a Sɛbe ɔde gu abɔeɛ a wɔrebɔ na ɔbɔɔ ne wii ano na ne nsa si ne nkyɛn. Deɛ ɔhuiɛ ara sɛ mframa bi fa kookoo no ase. Afei ɔtwa n'ani a, saman ɔmaame anim na kyerɛ sɛ obi ayi na wabɛgyina hɔ na kyerɛ sɛ kɔ ɔnim sɛ ɔbɛdwane na ɔsɛ maame wo na ade mbaa wiase na sɛ wagya agyapadeɛ na sɛ ɔse wobɛku me a na mɛku ansa na me waku me. Ɔdifiti Sɛ sɛ ɔno ankasa ne maame nua na ɔyɛ wɔn saa. Meka ama no akɔsi sɛn? M'atoa no sɛ m'abra no ahu sɛ nkura yi sɛ mprɛ aduasa wɔn wɔ ha. Na menim fie bi mu mma bi a yɛgya wɔn, wɔntumi nyɛ saa adeɛ wei wɔ wɔn so. Wɔntumi o. Medu mmerɛ bi wɔ ho, nipa obi gyimi anaa nso wagyimi bi wɔ kwan bi so. Ɔsɛ abusuapɛni frɛ no ama wasensen. Deɛ na awofoɔ soɔ bisa sɛ na ɛsɛ nka wɔn kɔgye hwɛ sɛ nteaseɛ wɔ abusua mmienu ntam a yɛtumi kyɛ adeɛ ma no yɛ yie. Nanso nnɛ nipa adwene ayɛ sɛ sɛ bihuriyɛ mogya mpa yɛ tiri mu da. Ɔsɛ kooko wɔne mo ka mmara wɔkyɛ pusamu akɛseɛ. Sɛ abusuapanyin abɛtena sɛ saa fie no a wo papa siiɛ no obi aka praba nim deɛ a, ɛnna m'adwoa no, sɛ m'abena ase hwanhwa no, ɛdan no a wagye bi no wɔgye ayɛ dɛn? Ɛwɔ kwan bi so. Nkura ne mu akasa. Nkura kura yɛ mpanin nkura papa. Wɔn se mo sɛ saa dan wɔ momfa mma yɛn na deɛ aka momfa. Ɛnni mmara biara mu saa sɛ nkɛyɛ saa. Ɛnni mmara biara mu o, abusuapanin. Ɛnni mmara biara mu sɛ nkɛyɛ saa. Sɛbi apupu ɔbɔ n'asuo. Ɛnɛ ne mma da sukakye. Wate bi da? Ɛdu mmerɛ bi a nnipa bi wɔ abusua mu a saa nneɛma nam sɛ da abusua bi ebi wɔ mu. Na wɔ ebi deɛ nso boro so dodo. Mo deɛ yi waboro so dodo. Ɔn sɛ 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 ne ba na kɔ wɔ bi si ka meboa. Ɛna abusua pɛ no kɔ na wakɔ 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 siesie ɛna yɛyi no ana yɛakye no ɔdam. Ɛna ayɛ dɛ ɛna wokɔ wie wokɔ ɛna wabee ne sɛ agya wabusua asɛm nti wohwɛ yi aba fie. Ah papa. Edu nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛn nso ɛka ho bi wɔ Kumasi a. Paapa, ade a nipa ne maame no yɛ no nkɔ yie. But wonim, maka asɛm bi sɛ etuo no akyigyinafoɔ a na ɛto. Maame no nso ɔwɔ mma mmarima a sɛbi wɔn taa n'akyi. Anaa ɔwɔ dɔm bi a ɛtaa n'akyi na wɔdi saa nkwaseasɛm no, nsɛmfoɔ no. Me a na taa mbɛtena fidie so a sɛbi ɔba ɔba anaasɛ obi me meka biribi saa yɛ a na ɛyɛ me a nanso nipa bi wɔ deserve saa. Adɛn na ɛsɛ sɛ ɔyɛ saa? Adɛn na yɛbɔ wo din saa? Yɛbu sɛ wokura papa kora na abusuafoɔ akura sɛ wɔn papa kora wokura yɛn mu papa wo papa te aburokyi eti ɔtie ne ebusa sɛ wɔn nso papa gya padeɛ wɔn na sɛ wɔnya nkora wɔn ɔfo nkora wɔn nkasa na adeɛ wɔ ewia ne ebetumi ato yɛ saa ɛntumi nto yɛ ne o kookoo no kora wagye abɔ so ɔkyɛ pusa mu akɛseɛ na nkora papa ɔkyɛ fa wɔm nyɛ nkoa wo dea sɛ wo deɛ mfa sika nsisi mu kora na nyɛ nkoa wo dea na wo de sɛbi akyiri kookoo edi ne ma. Wo agye kookoo no abɔ so na nkura nso sɛ bempɛ wɔn papa fie yi wasan agye abɔ so. Sɛ deɛ ɛkɔ no deɛ ofuo so sɛ yɛ na ɛbɛkɔ no deɛ a ɛyɛ nneɛma mmienu asɛ mmiɛnsa na ɛwɔ wiase. Sɛ yɛka oyere biribi na so ɔma ɛka yeraba yeraba. Yɛbɛyɛ adwuma. Ɛti so so ɔbɛtena ne sɛ abusuapɛni frɛ no ɔma wotumi sɛ deɛ ɔmo kan deɛ wɔfa obi anyɛ hwee wɔ fie hɔ. Wɔmfa obiara nyɛ hwee wɔ fie hɔ. Wɔada no sɛ mprɛ aduasa. Ɔba ɔba gengen na ɔte fie hɔ. Ɔbaa kɔkɔnyini no. Ɔbaa kɔkɔnyini. Ebi nso ne ne ba sɛ bɛ sika wɔ fie kookoo kakraka wɔte sɛ sika wɔ. Nti ne maame koraa bɛtumi aka akyerɛ no sɛ obi wɔ baabi a yɛ n'action. Na meme ne abusuapɛn na nka wei ka me nsa kɔ wura mu a meyɛ de nipa no akɔ jail. Ba wode abusuapɛn no akɔgyina hɔ sɛ efie asɛm ɛne me nkurɔfoɔ. Ba wɔwɔ nipa no sekan. Owie anka yɛbɛtɔ adaka. Eti yɛsosɔ nneɛma bi so ma nneɛma bi yɛ nsɛmfo. Na akɔhyɛ abusuapanin bi a sɛbe mpere aduasa asante saa nneɛma no edu mmerɛ bi a deɛ wiase si kɔ no mom yɛsesa nneɛma mu kakra. Nyɛ biribi a na ɛsɛ fira ntoma kɔka sɛ wɔde ma because wo abusuapanin kura no maame kura wɔmfa ne di ama wo wɔn mu. But deɛ anim wɔ fie wɔ asante ha ne sɛ sɛbe nka wɔ baabi kura na sɛ abusuapanin to ne nsa frɛ wo a ka wokɔ kɔtie but how many times wato nsa frɛ no ɛwɔ sɛ wobusa abusuapanin wɔ se mommoa me yɛne yɛmmoa mo na abusua pa ne toa na ɔbaa besia yɛafrɛ no wɔ ama na kyɛ sɛ ɔno no wɔkata abusua no so abusua pa no wotum odu wotum odu ɛnso wofrɛ na wɔ ma eti sɛ ne ba de sika akɔ wɔ obi a nka meme ne wo kora na nka me kora mesan wuram mmea de ne kɔtum mekɔ ku na nka waku no kwa Aduru time aduru mmerɛ bi wɔ hɔnom a nyɛ biribia ne yɛfira ntoma kɔ bee wɔ bi because ne, ne maame no ankasa no wɔamu nsamfo na ne ma, maame no wɔdi ɛne ayɛ ne sɛ saa mmerɛ yi ayɛ ne sɛ yɛkɔka no asɛm a wɔdi ɛnka no asɛm o saa mmerɛ deɛ sɛ sɛ yɛkɔka wɔbɛku ɛno na ma nnipa bi afa nkurɔfoɔ bi nkoraa bi agya padeɛ wɔde wokɔka wɔbɛku wɔde wobɛyɛ sɛ wɔbɛku na ɔde wɔnwu wodi asɛmpa akyi a Ayi ti na mpanyinfoɔ sɛ sɛ ɛsɛ sɛ sɛ tu amu akyɛ ho ahwan wodi asɛmpa kyɛ wotiri mpefa tu amu akɔnfo nku ofo so bɛma ɛdɛn na ɛkɔ so ha yi asɛm wɔ obi a wɔteɛ bi abu afu nkura pɛpɛ bɔ bra wɔsi dan mako mako sɛ enum meboa nkura yi sɛ mo deɛ mu baako pɛ no mo fa yɛ to so nsa bɛsi nnɛ. Sim. Sim. Wɔn a wɔte mu nso yɛ kɔ wɔn nso a wɔn sɛ mu deɛ anim a awurade. Wɔn a wɔte mu no yɛ nkura yɛ tu nsa wɔkɔ hɔ nso a yɛsɛ yɛ deɛ anim. Ne nkura yɛ korɔkorɔ dɔdɔn awurade nyankopɔn. Mo ahyia nkura pa. So wɔn mo ahyia nkura pa. Abusua pa ni mo ahyia nkura pa. Nanso nka akyi. Yɛbɛdi nkura no because ha yɛdi asɛmpa akyi. Yɛdi asɛmpa akyi. Ɛna efie bi wɔ maame nka kyerɛ fie bi wɔ me sɛ wɔ Kumasi a adan ghost house. Sɛ mo sesa bempɛ dwa mo pɛ sɛ mo agya nan trɛ deɛ a ɛne enyi abɛforo dua ne yɛakɔ agya nan no wɔ so na abɛhwe fam sɛ na atɛ sɛ because ana ɛsɛ sɛ ɛba nkura no akyerɛ ayɛ hann ɛde respect ma mo ɛde respect ma mo na nkura bi wɔ hɔ a wontumi a ɔntu nsa wo ɛdeɛ nsa wontu nsa ne papa fie ɛdeɛ na ɔbɛyɛ. Wɔde mo de respect ama mo atu nsa sɛ yɛ deɛ deɛ aka no ampa momfa. Maame no a ɔno deɛ wabɛwa wabɛware firi kɔ koraa deɛ yɛnkɔ hɔ ampa na nka mebɛbusa ba abusuapa no de bɛtoo mu sɛ maame no koraa ɔne ne mma deɛ deɛ nkwadaa yi nyaeɛ koraa no wɔn nka ho wɔn nka akyɛ pɛpɛpɛpɛpɛ na ɛdeɛ nti na wei akɔyɛ si akwan. Kyɛ sɛ ɛmɔ ne nkyɛm so. Wei deɛ sɛ da fie hɔ woyɛ a mɛkum woyɛ ɔbɛyɛ ɔsɛ ɔbaa bɛsɛ me kora ɔmo ka nyinaa no meka sɛ bɛrima bi a sɛ mempɛ aduasa wabu ne mmɔ sososo bi ɛsoso bi na wakɔyɛ ka wɔ afuo no mu sɛ wɔbaa sɛ wɔbaa na ɛdeɛ ti na abusua pɛ na ɛsɛ ɔmo sa mede ɔfo suo sɛ wodi obi akyi kɔ kaa sɛ anaa wodi obi akyi kɔko ntɔkwa a ɛsɛ ɔde hyɛ nko a akoa dwane mm. nkwadaa yi Ɔmo nyina hɔ pintinn, ne yɛn yɛn ntɛkyerɛ ne yɛkɔgye saa ntɔkwa wɔ ko a yɛko yɛako ntɔkwa hunu. Mmom yɛse deɛ ɔforo dua pa na yɛde epia no, mm. yɛde yɛtaa wɔn akyi. Wɔn mu ɔma no nyɛ den. Ɔsɛ ɔbaa bɛkyɛ obusa sɛ sɛ wɔn bafo wɔn ani yɛ den, ɔsɛ ani nyɛ den. Ɛsɛ sɛ wɔn ani yɛ den wɔ kwan bi so. Ofo so obi anu ɛwɔ no to hɔ sɛ na ani yɛ den ka ne ho yɛatwerɛ bɔ no. Ba yɛbɛsua no asase so. Ɛno ti na obi wɔ borɔno a wɔte so no yɛbu no na ɔno nso bu bi. Wobɛhu sɛ ɔnyina na ɔno nso ayɛ gangali a Enti eduu time a wo papa agyapadeɛ mama saman no koraa werɛ aho. Wo papa koraa no werɛ bɛho because saman according to the thing saman ntumi mmɔ nipa. Etu ɔde ne tumi no ahyɛ mo mu, mo nso moayɛ te bɔɔ na mo si hɔ. Wɔbɛkyerɛ ne latodi latodi bɛrima wo kasa nyinaa wɔayɛ te bɔɔ woi. Wofo so wei bɛde na yɛ adwuma. Ah, yɛn no sɛ bepɛ deɛ papa no bɔ bɔbrɛ wɔ fie no mu enum ne ade ade a wei bɛde na yɛ adwuma na meme ha adan. Me papa wɔ fie mako mako enum na me na mebɛkyerɛ sɛ nkura yi deɛ ne deɛ ma mo sɛ mo deɛ momfa wɔ ma deɛ ka momfa. Abusuafoɔ no nka mo nyi kyɛf kyɛfa no a mowɔ mu no ɛyɛ kakra bi o papa no anyɛ real but nkura yi ɔmo nya aniamoa ho sɛ yɛagye ne nyina o na deɛ kɔ yɛ nso sɛ yɛatɔn aboa no Yɛatɔn apɔnkye no but nipa san kuta ne dua. Nkura yi kɔ hɔ a wɔn mu a wɔsan te fie no sɛ mo di yɛn anim awurade nyankopɔn ɛma wɔn ha adan. Mm. Abusuapɛ no wada ma saa asɛm na ɛkɔda hɔ na maame yɛ ne ba yi mema ka kyerɛ me sɛ nipa wɔtan me mebɔ mpa sɛ wobɛwu wuwu 12 o'clock na mewu 1 o'clock ma bi ti wo ma di nkyena gyaw anaa 12 1 anaa 12 1 Enti saa akwadaa no ne maame wofrɛ no a wamma no a wawo obi sika no ayɛ sɛ nkwadaa no tirim yɛ wɔn dɛ ɛne wɔn maame no wɔn yɛ hero wɔ abusua no mu ɛbaa yie na wasan akɔ yi asɛm yi afiri hɔ nti sɛ nkɔte sɛ kaa wɔ nipa no a abusua pɛn ka ba akɔtɔ adaka wu eduru mɛ bi yɛn soso nipa so saa. Enti baabi a asɛm no adu no, sɛ yɛka na sɛ ɛnyɛ ayi asɛm wɔ akura no, baabi a wɔkɔyi asɛm firi ofuo so ɛsɛ yɛkɔ hɔ ne case wɔ yi, obi a ɔwɔ obi sekan deɛ, yɛnkɔka ne fie asɛm. Obi a ɔwɔ obi sekan, yɛka ne fie asɛm. Mm. Ɛnyɛ Ghana ha. Obi a watwe sekan wɔ obi, yɛka ne fie asɛm. Ɛyɛ Kumasi a. Attempt to kill. Ah, next time akɔ akɔ yi, nti next time ɔbɛsɛ twɛ obi ti. Ne maame nso taa kyerɛ bi kɔkɔkɔ kakraka sika wɔ fie. Na abrabɔ nyɛ bɔ nyanka akokɔ mo tam. Wo ma wo papa wɔ yi. Wo papa wɔ yi. Wo papa sɛ so ɔte aburokyire. Kɔhwɛ wo papa na gye wo papa gya padeɛ yi. Okay. Nkura ne mu ɔmo ho so ne ɛmoa wɔn. Okay. Ɔmo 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 ho so deɛ nti mmoa wɔn. Mm. Ɔmo mmoa ɔmo ho so ne ɛmoa wɔn. Okay. Ɛso ne fam nyinaa yɛ mmoa wɔn. Koko ne nka obi ankom opuro kura tewe kura nka opuro no bɛwu. Okay, eh, obetu amena to koko ni amena samoa no no. Yɛnkɔ kɔmputa so adwadie ɛmuna sisi a. atiefoɔ no nyinaa. Me ne wo kasa, me ara me nua ɛyɛ Paa Kwasi, ɔrehwɛ dwumadie yi. Yɛfrɛ no Paul Gyamfi. Ɔne ne ho kani Anna, wɔn wɔ Bolgatanga. Awurade nhyira wɔn sɛ daa wɔde afidie to a. M'abusua dɔ me nti mede di dwuma a ɛyɛ a na wɔhwɛ me paa. Mɛkyea wɔn. Na yaw, meretie asɛm yi nyinaa, mehwɛɛ dɛn nti na mepue firi ha, mekɔtena baabi dinn pɛ, mefa word no one by one, one by one, ɛɛ, ɛfa baabi abusua panyin na problem no kakra bɛsoɛ no. Ɛtɔ mmerɛ bi wɔ abusua mu na dibere bi bɛda hɔ na yɛde rema wo, na wofiri sɛ wompɛ wo ho asɛm a, yɛnsom. Wonya som sɛ woagye atom sɛ ɛkini a, wo sunsum koraa ɛwɔ sɛ woma mu yɛ du. Ɛbɛyɛ den ayɛ ya sɛ abusua da hɔ kakraka ne ayɛ ɔpanyini da ano na woka asɛm a yɛmfa. Daakye ɛbɛba wo nkurobɔ mu. Yɛ mmɛka dwo a wodwo ho asɛm. Wohwɛ me ara me nana Opoku Tentene a wanya ne baabi kɔ a, yɛrebɔ Asante history a, yɛkɔɔ ɔhene no hɔ kɔka nea n'abrɛ so wɔyɛeɛ. Saa na Opoku Ale ɛ o ɛ ɛ yɛfrɛ no sɛn ɛ nea ɔkoeɛ a yɛde yɛ wura ne din ama yɛ wura yi, ɔno nso so saa ara na n'abakɔsɛm prɛmpɛ, ɛno nso da hɔ. Nti obi a wowɔ abusua no mu bi a ɛma abusua panyin wokɔ a nea wotumi yɛeɛ da hɔ. Ɛkyena, nkyirimma no bɛba abɛte. Ne aka akyerɛ abusua panyin sɛ, wɔn deɛ ɔbaa na wɔn deɛ dindin, wɔn deɛ ɔyɛɛ yɛ a ne yɛatu afa so ne yɛrekɔ a, yɛnyɛ biribi pa wɔ w'akyi. Mɛsrɛ. Mese se, osisiri pirisie, obi sisi wo asisi no bisa sɛ abonsam koraa na ɛbɛwu. Abrabɔ a yɛaba wiase rebɛbɔ no, ɛdane sɛ boɔ, wobɛfiri ateasefoɔ asase yi so. Enti ɛnokorɛ ho deɛ, yɛmmɔ odin bɔne. Dan sɛ yɛbɛbɔ odin pa abrɛ a adeɛ bi resɛe. Ɛmfa mfasoɔ mma. Ɛba saa a, ne yɛnhunu wo panyindie no yie. Mɛsrɛ wo, fa anan si fam na ma wo mu nyɛ duru. Menyɛ o, hu me a mete hɔ ketewa saa, mɛfo tan. Me fon no, meyɛ no tam a obi pɛ sɛ ɔsisi obi. Mennim sɛ ɔyɛ me busuani. Memfa nkyɛ wo da. Baabi a ɛsɛ sɛ yɛn nyinaa yɛwura ma asomdwoeɛ ba no, yɛbɛwura ama no aba. Me mɛtena fie hɔ bi na me ne wo bɔ tipɛn, yɛyɛ anuafoɔ, adeɛ no ayɛ no yɛ asisie na meka abusua no ho na wasisi kɔ ne yɛabɛbɔ din afra sɛ wɔn na ɛhwɛɛyɛ na yɛanka, daabi, daabi, daabi. Wonim sɛ nyɛ a yɛn yɛyɛ, ɛno na Awurade hwehwɛ na yɛnko nkɔ yɛn anim. N'asɛm se, Nea ɔpɛ ne ho anya no wamfa kwan pa soɔ te sɛ aboa kɔkɔhwedeɛ a ɔbutu kosua nyɛ wo dea so, tie biom. Ɔse wobu nna mu mmienu, wogya fa, awieɛ ɔyɛ kwasea. It means onipa bi a ɔnam kwan bɔne so pere biribi pɛ no, Wogya ne nna hɔ kɔ. Obewu afiri ateasefoɔ asase so. Na Awurade aka sei na wosisi me a mete hɔ megye deɛ yi. Sɛdeɛ wokeka wɔ me honhom mu bi a, animuonyam akura sɛdeɛ wabɔ ntoma na wato nsa afrɛ wo wɔ faase bi na ɔnenam wo so. Ɔne hwan? Saa abena no yɛ hwan a na ama no saa chance wei nyinaa ma no duru hɔ? Ɛtwa sɛ wɔn a wɔsuro wo, ɛtwa sɛ wɔn a ho yɛ wɔn hu, wɔn atumi ka wɔfa deɛ waka no woantwa so a, masa neɛ ɛbɛba nyɛ. Ɛtɔ mmerɛ bi a meyɛ mood no hunahuna nnipa. Yesu baeɛ nnipa antumi antwi amfa ne so o. Ɛyɛ biribi na na ɛdi n'akyi ntia. Na ɔyɛ abranteɛ, na ɔsua. 30 ne hwan hwan years a yɛbɔ yi, ɔbɛtoto Methuselah mo na wɔn anyinyini. But nea ɔreka no, ɛno na wobɛdi so because ɔyɛ leader. Yɛnya de leadership qualities no yɛde ma wo, yɛgye wo di de ma wo a, obiara wɔ sɛ nea woreka no na wɔtie. Ɛno nti na wɔn nyinaa tena ase pɔnte wo sɛ panyini. Mɛntwe ma no nni saa nsɛmhunu no wɔ fie hɔ. Sɛ yɛn yɛ koraa ntumi anyɛ hwee amma wo a, ɔsɛ ɔde wo nan si fam ma ɔno atu mirika bɛgyae nea ɛyɛ wɔn de ama wɔn na yɛhunu wo ɔfa yɛ no na yɛtumi ko kɔ yɛn anim. Sɛ wahwɛ ne bi ara na wayɛ nhwɛha na ɔse ɔmpɛ a, ah na ɔno ɔbaa no koraa tumi nante kɔ akyire na wo bɛɛma Nyame de akokoduro ma wo na abɛtena ase ama wabɛtwi afa abusua so na ɔno ɔtie yɛ yɛ nimo ɛntimu a ɛtete nwera pa bi ɛfira wo ɔnsua nyansa waa waba wiase wammɛbɔ bra biara na wabɛnya agya bi na ɔde nneɛma ato hɔ fa bi na wo nuanom mfa bi a wei yɛ ntɔkwa ɛno no bɛyisɛm bɛɛ no no Adeɛ no dɔɔso, fa bi, obi nso nni bi, sister nie, bra nie, ayi na abo yɛ, yɛ dɛ, yɛmfa 50 pesos bra na yɛn nyinaa yɛ ko kɔ yɛn anim. Wo nko ara wopere agyapadeɛ afa na woanya adeɛ no afiri mu. Na sɛbesɛbe wonwu nnya hɔ. Nea ɔyɛɛ n'adeɛ no koraa ɔwɔ he? Ɛnnɛ ɔnni hɔ. Nti sɛ wo nko ara nso sesa aboɔboa a, da bi bɛba wobɛgya hɔ akɔ. Ɛno na ɔno ara ntena ase na ɔnyɛ nyansafoɔ sɛ, sɛ agya biara hunu nyansa ka ne mma nyinaa bom na ɔgya agyapadeɛ hɔ na ɔkɔ a, wo nipa a wobɛgyina sɛ anibere nti wotetem no, ne kra koraa nhyira wo da. Sɛ yɛn nyinaa si yɛtwa so nnɛ de akyɛ maame yi a, ɔnhunu n'awieeɛ anim, ɔnhunu n'abrabɔ yie. Wanhwɛ yie a sika wɔ hɔ, agyapadeɛ wɔ hɔ na ɔda dan mu reporo. Ɛyɛ abrabɔ. Wɔn kra koraa mfa nkyɛ no. Enti wɔnsua saa nyansa ne nkabom a ɛda hɔ no, wɔanto ankwene. Mese Kwadwo Boakye, wɔwoo me mu du. Nea enti a meka no du ne sɛ nea mebɛtoeɛ no no. But me maame bɔɔ de ba baako bɛwaree mese. Me papa ammɔ so da. Kosi da a owuiɛ na me soaa mo ka kyerɛɛ sɛ mo nua panin ɛnyɛ mo papa ba. Na da no yɛn nyinaa yɛsu ne wɔn koe sɛ deɛn na wɔn ka kyerɛ yɛn ntee no mfiri baabi ɛnyɛ wɔn na ɛbɛka akyerɛ yɛn up to nnɛ sɛ wobɛyɛ biribi wɔ yɛ fie ɛkyerɛ wɔka kyerɛ me bra panin no yɛn aka yɛ hɔ because saa na yɛ papa yɛɛ no nti adɛn na abɛba wiase abɛkyerɛ sɛ wei mu deɛ yɛwɔ wɔn wɔ ha na wei mu nka ho ɛkɔsii hwan ɛsesɛ agyapadeɛ papa no te fie no ɔntutu obi good na ɔne obi wɔ asɛm anaa. Abena nsua nyansa nnɛ mede ato fam ama no na ɔno amfrɛ na ɔmo nyɛ ma no nyɛ fɛ nyɛ saa ɛmmoa na yɛayɛ me kasa yɛ ti mu ɛbɛtumi aboa ɔmo sɛ mo ma mo ho kwan nko a tɛk akyiri ha mede wobɛkɔ deɛ ɛsɛ sɛ ɔwu bɛwu deɛ ɛwɔ sɛ ɔnya nkwa bɛnya deɛ ɛwɔ sɛ ɔgya agyapadeɛ mu to ɔbɛgya ato na obi anya n'asomdue because yɛ ma baako pɛ mɛgye nkɛntɛn so na mpempem nwene ho nkɔwu nti ɛne yɛbɛsɛvu mpempem na baako bɛwu a na wawu ɛyɛ wiase Wɔante abrabɔ ase sɛ nna mepɛ asogyafo asɛm. Ntɔkwa si na wɔkɔ a, wɔkum baako pɛ. Na ahunahuna mpempem na mogya agye mi. Ba polisi bɛyɛ sɛ wɔpata na mpempem awu na afei ayɛ asɛm wɔ hɔ. Nti ɛtɔ mmerɛ bi a, baako pɛ na ɔbɛsɛe abusua no. Yɛgya no kwan na yɛne no adi nkra. Mo kɔ a, montwe me nyaa nyaa ee, montwe me nyaa nyaa nyaa, monyɛ ne brɛ mfa ne yɛasiesie akyire ne yɛn nyinaa ayɛ firii. Nti mo yɛhunu ne yɛbɛyɛ na asomdwie mmra. Menka sɛ twe sekan, menkaa sɛ bɔ tuo. Honhom mu yɛdi asɛm. Nyame nhyira mo paapa. Okay, yɛnkɔ ɔbo Herbal Medical Research Center, yɛnkɔtu yadeɛ ase na yɛn ho ntumi ntɔ yɛn. Na mpɛn pii no meka kyerɛ sɛ wɔn ayɛ kɔtɔ foforɔ wɔn aba nsuo mu o, nanso so ɛdi wɔn agye no nyɛ asɛm ketewa koraa. Saa research no, wɔn nso wɔn hwehwɛ na wɔn adosudosu na wɔn ahu baabi a yadeɛ no wɔ na wɔde adu papapaa na wɔnam na wɔde aka tiatiatiatia. Saa na ɔbo Herbal ase menka nkyerɛ wo. Ɔdɔfoɔ wado ato adomanu wɔ ne sɔfo maame dɔkorɔ no ɛna ɛdi nhwɛanim. Yɛnkɔ ɔboɔ na yɛnkɔtua yadeɛ ase. Wɔse yade bibire bi ada Wode ba a, ɔbɛhwɛ na watu aseɛ de ama wo. Wɔde ɔden herbal bitters aba dwa so, na ɔden herbal bitters na buroni kɔtɔɔ bi a wɔnom yɛ ne dɛ no, wɔse ɔden, ɔden. Ɛnam saa yadeɛ bi etu aseɛ saa ɛna osisi yadeɛ no so ebetu aseɛ na ɛde ama wo. Preka prɛkɛsɛ paa de ɔde aba dwa so, immune booster aduru paa, mogyaweɛ anemia aduru paa, ɔdɔfoɔ yɛnkɔtɔ bi na yɛmfa ntue yadeɛ ase. 0257 472506 0257 472506 Imi puru wɔfrɛ wo na yɛkɔ ne yɛkɔdwendwen yɛn adwuma ho o, yɛkɔ ne yɛkɔtenetene yɛn adwuma no o, na ne tenetene ne nyinaa no ne nyinaa ɛbɛkɔ akɔtwa ɛwɔ China. Ɔdɔfoɔ China ɛna yɛkɔ ɛne yɛkɔ akɔhu business foɔ yi o, wɔn wɔn bɛboa ama adwuma no atumi akɔ nkan paa, agent foɔ ne shipping company foɔ nyinaa, suppliers nyinaa, yɛne wɔn nyinaa ɛkɔ ɛne yɛakɔ akɔ akɔhyia B2B meeting no. Na ɔdɔfoɔ yɛgye sika ketewa bi o na watumi akɔ meeting no bi. Adwuma no bɛtu mpɔn paa. Yɛmfrɛ Imiprofoɔ ɛwɔ 0244 924573 0244 924573. Imipro wɔfrɛ wo. Ɔdɔfoɔ Lawson Herbal wɔse menka nkyerɛ wo sɛ wɔde Lawson Herbal mixture no bi aba dwa so, saa na Lawson eh, Law Care mixture no wɔde bi aba dwa so. Ɔdɔfoɔ adwupa papa yɛnkɔtɔ bi na yɛnom. Wɔde Dureman capsule, Dureman bitters yɛntwitwa bi yɛmobɔ bi. Apontoɔ ne ayiyɔ no nyina da Dureman bitters ɛbɛboa paa. Ɛno nti wo a wabie paabo anaasɛ ɛwɔ wholesale na apɛ sɛ Lawson eh, ne nupa no ne eh, ne nsa no wotɔn bie no ɔdɔfoɔ na wagye ɛma wei ɛbɛboa paa na nso atɔn ate so mfasoɔ. 0242133577 0242133577 yɛkɔ Lawson hɔ ɔdɔfoɔ yɛnkɔ ne nkɔpɛ bia ne bi ntwitwa wo yɛnkɔ ne nkɔpɔ bia ne bi mmobɔ wo ɔdɔfoɔ yɛde ɛbɛyɛ ɛyɛ club beer bia ɛno ane club ɔdɔfoɔ club beer ba Ghana ha no mfie a adi no ɔmanfoɔ dodoɔ no ara na agye club beer atom apontoɔ ne abadintoɔ no ɛne ayuyo no nyinaa da ɛyɛ club beer nnamfofoɔ abɔ adem ɛyɛ club beer ɔdɔfoɔ bia ɛno ane club na woyɛ ɔbaa pemfoɔ ntumi nnom bi wone mfie dunwɔtwe mfoɔ asɛm nkɔ so ne nkɔtwitwa club beer no bi ɛbɛboa yie paa aberewa tia. Ɔfɔsɔ bɛma ma me nan ase na yɛnka nkyerɛ abusua panyin sɛ ewiase wɔ hɔ yi no wokasa a wobɛwu, woankasa nso a wobɛwu. Sɛ woyɛ honhom tena wiase na wose mempɛ me ho asɛm nti no mɛka me nsa ahyɛ me damiri fa mu a, paatwo yɛde wo sekan no bɛdwa nanka. Yɛde gya wo a ne yɛde asoa wo. Enti mɛsrɛ abusua panyin sɛ ɔbɛkeka ne ho sɛ panyin na wasan ka ne ho biom sɛ ɔyɛ barima. Ɛnnɛ mmaa no koraa yɛmma kwan ma yɛntwi mfa yɛ so. How much more sɛ wo a woyɛ barima sɛ metena ase ama ɔbaa basia ba yɛayɛ sɛ ɔtɔ etu a ɛtwene barima dɛm, ɔno wɔntɔ atuduro na ɔtɔn nyaadoa na ɔno na ɛbɛtwi afa wo so nti no, mɛsrɛ abusua panyin ma wɔnyɛ ho ho nyɛ saa a daa ne daa abɔntensofoɔ koraa mpo no de wo sekan ba abɛdwa nanka. Na ɛtɔ da bi a yɛ a na yɛpere nneɛma dodoɔ no ara wɔ wiase wɔ abere a nantwie ne dua no a ɛsɛ ne to no koraa no anka ne to anyɛ kɔmfoɔ nsam na ɛbɛkɔ akɔka. Mpɛn pii no nnipa bi wɔ hɔ a wɔnyɛ badwemma, ɛyɛ a wɔnwene nkɔ akyire. Na ɛyɛ a na mesusu sɛ, sɛ ɛyɛ adwene bɛn na ɛyɛ a wɔdwen o, sɛ wɔatɔ fam seesei yi a, saa abusua korɔ no a wɔmfa wɔn nyɛ bini nyɛ ta no, saa abusua korɔ no ara no na sɛ wɔtwe wɔn ho sɛ yiyɔ wei sɛ nyɛ adeɛ a ɛbɛyɛ a, ne na ne mma aba abɛgyina hɔ. Wɔankae sɛ na berɛ a na ne maame te aseɛ no ɔdi sɛbi nsɛnhunu ne nsɛmfoo bi de tia abusua no. Ɛwɔ deɛ nnipa nso bɛka. Ɛna abusua wei deɛ ɔkɔm awadeɛ bɛkɔ akɔfa nsɛm pii ɛna ɛde abrɛ nkyirimma. Enti meka akyerɛ abusua panyin sɛ wɔnsɔre wiase wɔ hɔ yi no ma wɔntena ase na wɔnka sɛ ebia ababaawa no wɔ tumi, ɔnyɛ Nyankopɔn. Iron sharpens iron. Enti sɛ ɔka sɛ ɔtena hɔ na wayɛ sɛ ɛne yɛmpɛ yɛn ho asɛm na ɔtena hɔ ankasa bɛrima a ɔte ase no mpaapa watoto ntoma kama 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 w'anim ɔnyam wotu odu asɛ ababaawa feaa bi ɔnuru maame yi a ɔteɛ yi ɛna ɔnuru wei sei na wankasa ɔtena hɔ na bɛrima ɔtena ma ababaawa feaa bi ɛyɛ ne mfea ho asɛm de kyerɛ wei paapa sɛ ntwa yi ɔkwan bi so koraa mpo na sɛ wankasa woka asɛm no ɛde aboa wo ho Enti yɛsrɛ mo abusua no nyina da yɛse praeɛ ɔhɔ no woyi baako ebu sɛ woka bɔ mu a ne buo no yɛ a na ɛnna ɛden enti wɔn nyinaa nka wɔn mo tam mmom sɛ bɛyie baako na sɛ abayifoɔ bɛyɛ sɛ nan na sɛ wɔn ka wɔn ho bɔ mu a ɛwɔ mo sɛ yɛ a na tumi no bi wɔ hɔ a ano ɔhyɛ deɛ nanso no ɛsiane sɛ mo nyinaa mo aka mo ti abɔ mu na mo ahoɔden no ɛyɛ pere mu nti no ɛbɛyɛ den sɛ nipa baako bɛtwi de afa mo soɔ ɛno nti nipa dɔm sɛ na mo sɛ mo bɛtena ase na nipa baako pɛ wɔne ne ba Sɛnea ɔbɛtwitwa yɛ, ɔbɛtwitwa nam so yɛayɛ ne fie asɛm, ɛna yɛn nso so a yɛmfa nkɔ abɛn mu, ɛna mote hɔ saa na ɔde ne nsa ɛwɔ mo ani ase, all because sɛ monni ano yɛ a mobɛkasa, moayɛ nwansane ɛsen ne mo anum nti no, yɛsrɛ mo, mo nyina da, moyɛ nnipa baako, sɛ ɔso ɔbɛsɔre ahuru agyina wo kwan so a, pakyɛw ɛntena ase ɛma obi ɛnku ɛwɔ abrɛ nkyene nso so ɛdɛ, enti meka akyerɛ abusua no, wɔnom nsɔre prem, Wɔn aba fie, wɔn ka sɛ yɛnni wɔn anim na yɛmmoa wɔn a, ɛkwan da hɔ a yɛbɛyɛ no saa de ama wɔn. Enti na wɔn aba ha seinom no, ɛnyɛ sɛ yɛregyaa mo nsansa. Ebia monim sɛ mobɛtumi ako ntɔkwa no, nanso kwan a ebia mobɛfa so, benkum anaasɛ nifa no, ɛno na mo ani ayɛ mo ntotɔntotɔ. Enti yɛreka akyerɛ mo, ɛwom sɛ moyɛ mpanimfoɔ deɛ, but agya, yɛse wɔhoɔ wɔn ani peepee nso, ebi wɔ hɔ a na wɔnhu adeɛ. Enti moaba a moaba fie, yɛbɛboa mo ama deɛ ɛsɛ fata moɔ no, mo nsa atumi aka. Na nkwadaa no koraa mpo nso anaasɛ mma no, wɔn ani mmere adeɛ, wɔnkaa sɛ wɔrepɛ agyapadeɛ nyinaa, ma wɔnom efie baako pɛ, kɔ mmɛpɛ o, ɛno nso so atwan. Ɛnso so wokɔda wo mattress koraa, sɛ student mattress koraa mpo no a, meka kyerɛ wo, wo nna no nyinaa so kɔpem sɛ adeɛ bɛkye. Woyɛ dɛn? Fia bi, baabi fia bi na wobɛda. Na ɛyɛ a na ɛyɛ me nwanwa sɛ nnipa pere yɛn ho saa da, na yɛrehwehwɛ wɔ kra no, n'aduane ne nneɛma a ɛsɛ fata na ɛyɛ agyapadeɛ ma no no, ɛmfa ho na daakye, daakye ankwamma bi no, ne kra no anya ahotɔ ne animuonyam bi wɔ ɔsoro Agya no anim. Nti, Agya, monka mo akoma nto mo yam, mo ne ɛma a mobaeɛ nyinaa no, moaba fie, bɛhwɛ na mmoa bi a ɛsɛ fata no, yɛatumi de aboa mo ama biribiara nso ayɛ yie ama akoma nso atumi atɔ yɛn, na deɛ ɛsɛ fata obiara no nso no, ne nsa atumi aka. Ofosuo bɛma meda ase, mede m'ano asi. Ɛɛ wiase sɛ woyere wo nsɛm pii a yɛbu mu. Ewia yi ase woyere wo nsɛm pii a yɛbu mu. Sɛ ababaawa Maabena no sɛ ɔretie dwumadie wei a, ɔnyae deɛ wɔrekyerɛkyerɛ no na ɛmmoa no. Deɛ wɔyɛ no ɛmmoa no kwan biara so. Ɛdan no asɛm no deɛ da ne baabi. Nkɔdaa mo strike wɔn bɛtumi agye dan no bebree afiri mo nsam. Nanso so yɛntie kasa bi a nkɔdaa no kaeɛ. Wɔn sɛ deɛ yɛ kura yɛn ani ku ho no deɛ yɛyɛ ka ho asɛm no wɔn deɛ no ma yɛ a yɛyɛ wɔkee. Nkɔdaa yi kasa mafo yi ɔkasa yi ne kasa no tene. Wɔsi yɛnim sɛ yɛ papa firi abusua mu. Ɛno nti yɛ koraa deɛ kɔm de wei ma yɛ ya. Hwɛ kasa no koraa dɛ. Kooko a yɛka ho asɛm a yɛka ho asɛm kooko ekura wo abusua pɛno kooko ɛna sɛ ka wohwɛ soɔ na wonya kooko ne ho sika na ade bɔ abusua no ho bra nkɔdaa bi a ɛwɔ hɔ koraa no a wɔn sukuu fees nyinaa no na waboa wɔn mo nananom wɔ faasefoɔ ɛno te wo maa bra no yɛbusa wo sɛ kooko no koraa n'abakɔsɛm wonim anaa Mpo koraa no, dabidabi wo maa bena wonni hɔ a kookoo no de bɛma ama anaa? Yɛ a na nnipa kɔpɛ nsɛnsɛm bi de ma wɔn ho. W'adwene kyerɛ sɛ bia wokura tumi o. Na gɛɛ no ankasa no menhuu no da, nanso so sɛ biribi nhyɛ n'ani ase a ne baabi wa. Abusuapɛni kasa na me wura ho, wɔse fea bi o. Nanso so abusua pɛ no memfa nhyɛ wo pii. Mo aba fie wate. Ɛno nti obi nka nkyerɛ maa bena no sɛ sompa asɛm pɛ nipa yɛto yɛn nsa afrɛ no. Sɛ wowɔ fa na ɛfrɛ wo na woma de a mewɔfoɔ so aboagye mefrɛ wo. Na sɛ woamma me deɛ ne deɛ wei ma wo sɛ wodeɛ bra ne yɛntena ase. Sɛ bi a na wo maame kɔyɛ nkrataa de kookoo ne ma adeɛ a fine. Nyɛ ahwɛ so. Na sɛ nte saa deɛ a kookoo na yɛ abusua dea. Na wo nko ara wodi kookoo no sika no na amanfoɔ yɛ hohohoho no wo sɛ nnome kɔɔ so. Nnome no bi ne sɛ wo ba no asate twetwetwetwe sekan ɛnkyɛ. Ɔmaa ne ba no kɔɔ gye aka n'ani so bɛda hɔ. Wofrɛ na wɔma no. Wɔn sɛ eduru baabi no na afei ohia wɔn mmoa. Ɛnna ne maame ne bae. Ɛyɛ asɛm o. Eti abusuapɛni kɔ akoma to yɛn ate. Asɛm no awerɛho. Nkwadaa no dan deɛ mate ato baabi. Kookoo nsɛm no koraa na awerɛho koraa wɔ mu. Kɔ nkwadaa no deɛ deɛ wɔn kura tumi kɛseɛ so wɔn bɛgye wɔn dan bebree afiri mu nsam. Yɛbɛboa mo wate. Wowɔ biribi ka anaa? Kyerɛ m'abena ne wɔn a wɔwɔ kronom fikɛseɛ mu hɔ sɛ wɔn ne me. Me a mete, wɔn ne me, maba fie hɔ bebrebe. Wɔnhwɛ sɛ deɛ nɛ asɛm no aduru no, wɔbɛhunu wɔn anammɔntutuo yie sɛ m'abena ne tumi sɛ ɔde da no ma wɔn ahan a, nkwadaa no koraa baa sɛ wɔbɛpɛ sa ɛɛ obiara mfa ne krataa mmra, wɔa wahan dan bi a wɔfa krataa bɛ no yɛnhwɛ mu. Ne yɛ wɔfa, yɛ papa, yɛ nana, biribiara de safoa, biribiara hyɛ yɛn nsa. Wɔn nso wɔmfa mmom nti nnɛ, wɔhwɛ hunu sɛ nnɛ ma abusua nkwadaa no wɔ tumi wɔ efie no sen m'abena. Okay. Enti wɔnhwɛ nneɛma bi yie wɔ fie hɔ. Meka sɛ menim sɛ obi wɔ saa station yi so wɔ fie hɔ anaa obi a ɔwɔ ntɛm hɔ bi a ɔwɔ saa station yi so no ɛkyɛn apɔ mmɔ wɔn amaneɛ sɛ eyi. Nyɛ kyerɛ anɔpa wate. Efie na wote mu no mohwɛ no yie na ɛɛ. Ɛho asɛm ba. Ɛho asɛm apagya. Okay. 0554 931 931 0554 931 931 0548 931 931 0548 931 931 hello. Okay. Yei. Ɛbɛrɛ kɔ wɔfa Nigeria ni kɔntrata wa mo na yɛ na. Okay. Mm. Ɔba ɛɛ baabi a mi na na ɔhɛn de di akyi no ɛhɔ mi nfa ho ɛwɔ Ɛɛ, ɔbaa wei no sɛdeɛ menim ɔbaa kokoni na menim ɔfa wo dwumadie no ɔyɛ mu deɛ no yɛ adesua de ma mmarima biara ɔsɛbi mprɛ deɛ nso wabɔ bra wo ba kyɛ sɛ ɔsɛbi nkokɔfoɔ ba mo aboba yɛ ho nkrataa fa toɔ because sɛ obi abusuafoɔ di ha deɛ nkokɔfoɔ abɛkɔ ɔte ase kɔ ne nua bɛ ɔmo nka Nso ɔhwɛ yɛn nɛ, ada ne ɔba kɔ no abusuapanin mpo na sɛdeɛ mpo yɛ abusuapanin saa deɛ afɔ baabi wayɛ mmerɛ kakra. Because deɛ na ɛbɛba sɛ ɔbɛto nsa so ɔbaa yi na ɔdwoodwoo wo ɔntie w'asɛm a abɛdu saa mpɛmpɛn so nti ɔfa yɛ bɛtumi ayɛ. Ɛkaa me nko a kookoo no ne dan no nyinaa no deɛ nkura no deɛ ɔmo de gu kwan so to so a because ɔpapa dea monyɛ deɛ ɛbɛboa nkura no ɔbɛboa ɔmo daakye so de ama ɔmo kɔsɔ ɔbaa wei sɛ ɔnyɛ bɛnfa no bɛɛbi wampa meda ase pii. Okay, hello. Hello, Fusa Baki, Madwo ɛ. Madwo nso eburu katakyi. Yɛfrɛ me Nana Safo, mepɛ fi ma abo ho. Yɛ ntie o. Mekyerɛ kyerɛ bi ka do bi. Fusa Baki. Ye. Ase ase bi bɛse a ɛyɛ na yɛ me ya ɛsɛ mo ɛyɛ me ya ɛsɛ na yi sɛ ɔba bɛsia agyapadeɛ nyɛ papa dea. Ɛnyɛ ɔmaame dea. Na wɔwɔ ma na wɔagye abɔ soɔ. Ɛnyɛ bɛma mpo. Ɛti na yɛto kuro bi wɔ kuro bi toa so. So mo pɔ so mo ntumi a kuro bi wɔ kuro bi toa so. Sɛ ɔbaa nso na ani yɛ den a kuro bi so wɔ so wɔ so ɔwɔ kuro bi wɔ kuro bi toa so kyɛn no. So ofi ɔfie nso a kɔkɔse so toa so. Ɛti sɛ mesrɛ mo mo ntumi mma mma no na gyapade mo ntumi nyi. Ɔbaa deɛ deɛ ɔyɛ no deɛ m'adan deɛ agorɔ bi na ɔdie. Sɛ maa no pɛ deɛ a, mommra me nkyɛn baabi. Mɛgye mo 5 cedi pɛ, 5 cedi, 5 cedi, ɔmɛgye mo kyɛfɛdeɛ nyinaa. Meda ase, Ofinso Aboagye. Okay, okay. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din. Ìpàṣọ mi firi mi firi firi Akyem Bɛgorɔ. Maame. Eastern Region. Maame yɛn ti o. Yɛfrɛ mi Ɔmono Asamoah. Okay. Ìpàmùkyɛ ɔmo mmea mo ani. na mommoa wɔn, na wɔntumi nti na wɔde aba no, na wɔnnye mfiri ababaawa no nsam ne nkwadaa no nsa nka wɔn agyapadeɛ. Meda mo ase. Okay. Hello. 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 Good evening. Majo so twe ho firi TV no ho kakra wate. Ah. Yɛn kasa. Hello. Wote me nka? Good evening, metɔ nka paa. Yɛntie o. Hello. Me ba no so no ne saa ko a na so mo timi ti ne tum. Hello. Hello, ofosuo bɛrima. Ye bra yi ma. Ah, bra yi ma sɛ adwofo a. Nyankopɔn nkɔ so nhyira mo. Na ɛmea na na metie sɛ nka aberewa tia bɛka n'asɛm no akyerɛ m'abena. Aberewa tia ɛmea sɛ wɔntumi anka. Wo sɛ aberewa tia ka asɛm sɛ yɛka o yiri biri bi na yɛankyerɛ wo a ɛwɔ ɛnte a yɛka o yeraba yeraba. Na me me wɔfa lumba nso ka asɛm bi sɛ osisi osisi pirisie na sɛ abɔnsafo ne ba yɛ den ewu. Merepa akyerɛ sɛ abusuapanyin no wɔ hɔ no sɛbe ɔyɛ mmerɛ. Abusuapanyin sɛ wotie me a, wo a wɔfa ase brɛ yi ma mɛhwɛ sɛ woyɛ mmerɛ. Because wo na woyɛ bɛrima, wotie nkwadaa yi nsɛm a wɔka yi a, wɔn mpɛ manso nanso wo abusuapanyin no, ɛfiri sɛ wode wo nan si fam nti, ɛfiri ne kwan fa wo nan si fam na yɛ w'asɛdeɛ. Mpakyɛw meda ase. Na okay, hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din. Mpakyɛ mekasa fi Daboa ase. Yɛntie o. Mpakyɛ ɔfɛ ne nkwadaa no wɔn wɔn mu wɔn mu papa no mu agyapadeɛ wɔn hwɛ no wɔn gye ma ɔfɛ ne nkwadaa no na ɛma mi sɛ ɔfɛ sɛ ɛsɛ wɔn sista no ɔyɛ saa deɛ no ɔfɛ no afe biribi na ɔyɛ nkwadaa no sɛ deɛ srɛ mo nso wɔn wɔn anim bɛn na wɔn gye wɔn afa fam hɔ. Okay, na abrabɔ kora ɛbɔ no a wo papa wɔ sɛ abrabɔ ne bɔ ɛbɔ no a wo papa n'agyapadeɛ wɔ na mpo wo papa agyapadeɛ nkwadaa bɛtumi aba ho anaa? Ɛyɛ asɛm wo. Hello. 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 Baabi afrɛfrɛ wo din. Mpakyɛ mesrɛfrɛ Yɛntie o. Mpakyɛ ma ma wɔka ni sɛ maame no ɔnhwɛ no mfa gyina no kyɛfa mmɔ na ɔno nso mfa ne kyɛfa na mu nyinaa ntra ase yɛ asomdwoe mu na ɔno nko ara ɛnyɛ nkanka nto sɛ ɔno nko no bɛpa bi sɛ wiase agyapadeɛ ɔnni nkaso na ɔyɛ n'adeɛ no koraa ɔnni hɔ nti obiara nsa nka ne deɛ na ɔmo ntena asomdwoe menim sɛ ɛno bɛboa. Okay, hello. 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 Ye. Asumi. Kayeji. Kayeji asumi ofo. Ye nti o. Ofo me wura aho papapapapa na ka abusia peni we de sɛbe ka frakyɛ na konya no yɛ ahenni a nka mɛma mo agye akonya no ato. Wo bɛma asa no wagya na ɔba akɔda ketekete ewuro abusua mu ate sɛ ade. Na ayi aberante no papa no ba no so no, ade wɔnyɛ bɛrima anaa? Ah, wɔn nso koraa de wɔn bɛkyɛ abusua panin no. Ah, ofo mɛsrɛ o, bɛrima no deɛ mahu sɛ n'ani wɔ fam. Ɔbaa no a sisa no ɔka wɔn ano asɛm no, mɛsrɛ sɛ wɔn ntumi a, mo deɛ mo ntumi a, momfa ma me, mɛma no atua lɔre fɛ efiri Kumasi ba eh, KJJ 95 Ghana cedi, mɛma no atua aba na mede makyɛ no baabi. Deɛ na akasa koraa bɛma wɔn atu afiri fie hɔ, ɛdeɛ na ɔkyerɛ saa? Ah, Kɔ bi wɔ akɔ bi toa so o. Anka bɛma yɛakyerɛ no biribi kakra ma no ahu wiase. Dɛn kɔ asɛ na ɔte Kumasi hɔ na ɔdi saa? Ofo ma memfa nsi ano bi mmra. Eh, maa bena kɔfa asɛm abo. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din maame. Hello, good evening. Magye wo so baabi afrɛfrɛ. Bàtà mi di Mary mi fẹ́ sọ bọ̀gọ̀ so. Yɛntie wɛn. Bàtà maame ne ba no yɛnkyi ne tom. Ɔde fie ne ba na yɛgyaa no. Ɛnde abusua pani o, ne dehyeɛ yɛde ne kɔtum wɔ so ɔnte aseɛ. Ne ba no yɛde ne tum a, na ɔmo gya fie no ma na ɔmo gya akwadaa no ama no. Kɛyɛ sɛ na ka ama ne dɛm na biribi kɔ n'ani. Hello. Hello. Baabi afrɛfrɛ wo din last caller. Yeah, Simon Aji, this is Rabu. Okay. Sisi Assembly man, Honorable Malesco, Bi Momo Bi Church. Ah, deɛ deɛ ɛka ne sɛ ɛne sɛ nkwadaa no wɔn nni baabiara a wɔn de wɔn asɛm no ɛrefa nti na wɔn de abɛda asompa nti asɛm a ɛde bɛka kyerɛ asompafoɔ no sɛ wɔn mmoa nkwadaa no baabi a ɛsɛ kɔ akɔduru biara wɔn ntaa wɔn akyi ɛsiane sɛ abibifoɔ Ghanafoɔ titiri Asantefoɔ yɛ yɛapɛ saa dodo first no ne yɛsɛ yɛdi wɔ faasedeɛ ɛnɛ wɔ faasedeɛ no ɛsɛm Yɛsi afɛɛfɛ obi si ɛdan a yɛsi fie a osi kakrakaa wei deɛ wei deɛ yɛsi dɛ ɛdɛ mmiɛnsa nan ɛdɛ dankora mmiɛnsa nan wɔde wɔne ne ma. Na sɛsi a wei sɔre a ɔsɛ me ma magye wei wei wu a ɔsɛ magye magye agyapadeɛ me. Wo nso adɛn na wo nso wonyɛ bie wo papa nyɛ bi na ɔmfa ma wɔ. Yɛnnyae na nyɛ na bɛyɛ sɛ yɛyɛ saa dwemmɔne dodo. Monye nkwadaa no ɛfie ma mo kakra a megu koraa na nka papa no agyapadeɛ no wɔn nkyɛ mu mmiɛnsa na abusua abusua baako na ɛma no bɔ mpa mmienu because mma no wɔn mu mbra. Meda ase. Ok, eh, yɛfa ɔfrɛ no nyinaa nsia eh, yɛnka nkyerɛ mma no sɛ Nyame yɛ adom a eh, yɛnnya mo mu abusua panin wate ah, yɛbɛboa wo w'asɛm koraa ka na me werɛ hɔ sɛ mommoa me ah, ɛyɛ asɛm ka wakoma to mu wate mm. yɛbɛba afidie so bi na abɛyɛ adansedie ɔe Aberewa tia. Ɔfɔ so obi wɔ asɛm, wowɔ haw, wowɔ amaneɛ bi a, bɔ mmɔden ara na fa fa yɛn mma yi so. Wɔ abla a worefrɛ no yɛatwetwe ho nkɔmmɔ na yɛatumi apa ano poma si berɛ de ama wo. Ɛyɛ 0243 58 58 78. 0243 58 58 78 anaa 0552 095593 0552 095593 mu bia bɛfrɛ bia yɛbɛgye wo so. Yɛmfa happy birthday ɛma Abena Yɛboa wei. It's your birthday free Dr. Same 21st Clinic Dr. Panyin yɛ a wɔtua ɛyɛ Tema branch ano ɛna ɛsɛ yɛmfa ɛma wo. Ɔso ɔdɔ papaapa Awurade pa ɛna wɔsrɛ de ama wɔn nyikyɛ yɛ ahoɔden wɔm ɛnso ɛntaetoɔ ɛmfa ma. Happy birthday to you, Harriet Abena Yɛboa. San so ɛna Maame Adwoa Nyanta Tando ɛwɔ yɛ newscaster ɛwɔ Otec 102.9. Adwoa, it's your birthday. Nyankopɔn yɛ adom a wɔkyena da adagye nipo so Lancaster yɛbɛhuru wɔ hɔ papaapa. Awurade nkɔ so anyɛ wɔ adom na ɔmo anyikyɛ ahoɔden ɛne apɔmuden ɛwɔ communication class fam wɔ CSU sɛ wɔn dɔ papaapa. Yɛ Nyame pa ɛna yɛsrɛ de ama Awurade mu akwatente ahoɔden ɛne apɔmuden wɔm na ɛnipa nso emu nso ɛnkyɛ yɛbɛba wedding no ɔmo na Samoa. Yo, wo de nso yɛmfa happy birthday kɛseɛ ma me a me nua Ben. Happy birthday kɛseɛ paa mfa ma me nua Ben a yɛfrɛ no Commander. Maame Auntie ma wanya ne baabi kɔ ne ba no saa mmerɛ yi ɔwɔ Nkran na saa mmerɛ a me ne wo ka sɛ wobutu TV no wɔ dwa so Asante Akyemgya. Nyankopɔn nhyira me nua panin, ɔma no kwatenten, ɔma no sika ne n'asefoɔ nyinaa. Ben, yɛ ma happy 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 birthday, Commander, Commander. Okay, yɛsɔde akɔ na yɛkorɔ no na dwumadi ɛka ho nyinaa.